any who say Nanos Manquahine and Pedifo Wofie and a confor or so a jagumu. Nano Namibus say, and no, yeah, no, much dear pote pa and say. You were Medua Subio. Na mama, my hopeful now so aqua baby. Said in American air cannon. SS Okwa Bema. Oman Penny say, what take the ministers. Our no ever far na what dear Bumaya. Were you Minister of Defense? Minister of Defense. Sir, Minister of Defense now we no. One no, now say, I'm Bambo Biano. One ever chile, a woman winner. Saba person about Kofia. Nanesuma Quine, Ejinawa, say, I'm Bambo in us and Timamua. Opimiso in the Minister of Defense. No, correct. Enti, Ombe ya paye, Esufre, Nananom. Omadi kind at one and Seado. Omuya paye, at 2 or 1 suffer and no more. At 1 more and Seado we are. A home a tie as Antimachi, Enginano, Uya paye, at 2 and suffer, you are sutre won't say. Bleach yabo. I dear say not to a Santamine, not to a Santamaya. A dear, a dom be free. A chichini benchaya a day, Abba. Naminia Paini, a doma free a chichini benchaya bano. Yamusia was a soul. A piano, you bet me when you pay you now a trimmer dream. Obu Obano or the Akumapa and a Badona. Woba near Brewetia or Quay when you have a swabu. Obu also be about to bottom. Obu Oban is Sabbath or the Adjun Phoebe Neba. Obu about every class and Tamaka when you do the other at the Maya. To send a Namusha Quamu, a year paye, oh, sir, as Santamai, young Bambo at the say. To no titlo, and a man of Asia, the year paye, and your comfort, a bomb paye, year paye, and the man Santamai. Yo, Piao, I need to, I was said, a ransom, a city, I don't know, I need to Sabre, Yogosoya, Carol say, but what do you know for a video? Fato a Grace CV. Na eja one monetary and so error AJT and Angel FM 96.1 and Angel Accra 102.9 and also Angel FM Accra and one monetary and so appeal 95.7 and so anything Bomodia no anaroma journey na you know enu komo yen kasa fidie eso anokwa yegoso ya kai say Grace TV and Angel FM and yabo anaya ye nyina no ye jijima etese yi enti bomodia no na ene yen enhwe emum no kwasem nie yade kan abo amane dada ese enne eye na wotwe dadie na wotwe dadie mo no ye wo amamna ni amane ahudo pii ya ekoso ewo na wotwe dadie mu ne santi ene asanteman acho abese no ya ene ya to nsafra ya asanteman wiase ama ahudo sadi yadi kan no asante eye asanteman asante eyo man yo aniti minia Obangaze wada mebro and then said yadi kiaka no empire ebedwa nokure yase ya chiche mpemie na yabeswa wo ho said ye ufia no pano nsia obesi sabre said ya chiche ni sitie ya say akada hwere baako na dubienu abo na nananum nyina e ba betena se na nyeho bia no aja
yɛde atoa so na yɛbɔ yɛn ho mmɔden si ɛne nananom mpanimfoɔ no bi ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na maame musa wo ɛsɛ wadaroma yo yɛnkɔe na yɛnya yɛn nananom mpanimfoɔ mu baako ɛwɔ ha yɛ yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ etiawa na ɛgya yɛhunu sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛkwan so no sɛdeɛ ɛgya ɛnɛ na wɔtwe dadie yi ɛho nsɛm no esi ɛteɛ mabere wɔtia wɔdeɛ wɔda ma aburo yɛnim ɛsɛ nnɛ Nana Konadu Yiadom yɛ wɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ wakra yɛ a wɔkɔ akura minim ɔra asante amammerɛ mu no sɛ asanteman a yɛ nyinaa nfiritabra amansan ɛnom ano na nnɛ wakra nana no so wɔkɔ akura minim ɔra efiri anopa na nsia ekosi na nsia nwummerɛ yɛ nhyehyɛ no paa no ɛne sɛ amammerɛ kwan so yɛ ne sɛn yɛsi yɛ no Mia meti hai. Mitini pa de abna Konadu. Mi free mampon asante kontonchi. Ena mi free wahini fie enti nana ya wawi wayame nana ninti na mi free America bye. Ni wo ni nti na ma me bae na abusua no ye nan mampo abusua no ye nan enti mi firi baabu abusua na se me wa ha na asam kase se yesia minti na fi ehia ma se me betna me nana asantmewa ana se mampo baby ene nana dufie echi enu nti na anope me wa ha yo betai me nana mampo hima na echi ya bobo ni nchi yo nana wadaroma ɛgya mapa yɛfie na wuni mamammerɛ ɛne amanneɛ yi sɛbe nkyɛ bia ɛna yɛte yɛ sɛ nana mampɔ ɛhene wɔno nso wakra kɔ akura saa nkyɛ ɛne nyinaa yɛgya ne kwan a yɛkɔyɛ de dɔte yie ɛna sɛsɛ na bere watia wɔno nso akra a wɔtoa no nana wadaroma sɛsɛ aka dɔnhwere baako na ɛkɔbɔ dumienu amammerɛ ne amanneɛ kwan so no mpanimfoɔ mmaa no wɔ fie no sɛbe sɛ wɔhema ɛkra ɛso wɔkɔ akura a amanneɛ kwan so no yɛ nneɛma bɛn ɛna yɛ yɛhwehwɛ firi nananom mpanimfoɔ mmaa titiriw ɛhɔ deɛ menim ne sɛ abusua ne nyinaa ɛka bom ɛyɛ baako ɛyɛ ɛnoɔma a ɛyɛ sɛ yɛyɛ de hyɛ ɔhemaa no animuonyam enti no do minim bebree deɛ na deɛ minim ne sɛ ɛyɛ sɛ yɛta yɛ hema akyi deɛ wonim kora yɛkyerɛ so ahu yɛbom kyerɛ enti no kakra minim ne sɛ nana dufie no a wɔnhyɛ da nim because mente ha mewɔ akwantu nti wɔnhyɛ da nim but maba bɛto no a biribi sɛ ɛkɔ so ɛhia ma sɛ mede me ho hyɛ yes enti no nhyehyɛ ne yɛ ne ayi ne nyinaa mentimi nkɔɔ no kwasɛ na ne ho ɔna before a wobɛtumi akɔ no hɔ no de sɛ wonya nnipa titiriw a wɔbɛn no ɛno nti na ama na ɔma aka akyi yo wadaroma nti ɛde asɛm ɛna wobɛka ɛde akyerɛ asanteman saa bere yi a ɛnɛ yɛabere watia yɛdi ne no a wɔtwe da yi deɛ mɛtumi aka ne sɛ sɛsɛi adeɛ ɛtutu ɛkyɛ sɛ bibia yɛ
Bibia tutu every year. And now, Nina so must no. Na abrewati ya wusia de da. Wusia ne pen. Na na Konadu wusia de pen. Oh, yeah, Michiano. Michiano, I him fear her. Yeah. But meant me and Conaniman Cochiano. And I can. One, you are welcome to move back. Never be a assassin. Ewa brabo. Into some ya ni papa de Michian and some said, When ya will be. Let me Yo, yo. And everybody was happy. Yankopon show. I saw Jan winning African Kobo. Angel 96.1. And Angel Accra. And Angel TV Pure. And Green TV Sunior. Yankopon show. Yeah, that's it. Madame was a who's watching your family at the Mwamba. Yeah. My Muduma dear. I'm a brochure for in there. The okay chat to us and walk over. Sir. Oh, the American chat to one is Madame was a pea. Nemo, Enche. Mamma sign to my country. Intimitia will be Pia, one whom we were for the Titiru, me man, and Yeo. Michia will be a Madame was a baby, meeting a midam, and Quanny Penny, who on Quan. Now, what? And I feel so. Who you be a Miss Rami? No cry about Miss Anami Wagana Hana Michan Contumpa. Me too, quite dear. Contumpo maybe because me who so chan contumpa don't know. Yes, I appreciate Contumpo. Debbie. What the kind of cry? Sick I down, no cranny you up. Yo, Dana, you better say, Ewa, Akonya, Wenya, Hamaye, no, Atuche, and Gomi, Yankopo, Inshalpa, yo. Abusha said, Yaki Abamaniano, and then Dapanaka say, Ya, Asantamura, Kwabia Santa Cotocohene, Cotoco show 2 on Ya Santa Mai, Inina, Atuabisono, Ya, and Yade, Ayana Konadu Yiadom, Ya, what a soul, Yansa. Alana Santa Hima, ye no Wakrako Croy, Nina Watchda, Ena, and then Asantamai, Yenina, Yeshimo, Elmanshia Bidawe, Ya Yade, Elana Konadu Yiadom, Nina watching Edda. Na Yegoso, Sesi Ahubuani, no Cosim, and Yasam Katua, so by Elmanshia, Potofie, na Ubasha, a Yanshan, and Anudia Guacomuya, as Suwani, and Sasia Cat. Yenya and Quadaroma. Na ankeja munyina no mo ba nan na eja ba bia wo bia no ene ntina fie hwa se eja mo betimi aha aba na eja mo ba behwe se de amamra ni amane kwa so no sebe se wo hima ekra eso wo kwa ekra nhihya dap no so ekwan ye faso ye no nanano amamra ni amane kwa so ene ma hodo a wo mo ye any idea, Nankaja also what we are so homa, and Tenafi, now Asante Mamre, and your money, no, Sabe, so Sia, and yes, cool demon one you see, no, now you said was a cool demon Socorano, Ninano, na Waba night, na Waba, no Waba, said your Mamre, and Maniano, and then I could see Nibaka say, over here, said that the practical aspects, you know, is see it's here. I didn't see, and Asante Mamre, say, Mamre. Na ye nyina no yembra ye mejam ye nana ya de nyina nana Konadu Yiadom ya woto so emiensa no kwasem ni say so wo hwe ensha eye mpanimfo abambafo de agu akwemu eye nana no matrankonya wode agu akwemu eye Ashanti Traditional Council no wode agu akwemu ya for papa eno so hua eye Manhyia Budawe a ensha no ba bia mpanimfo betena amampanimfo titire ya wato nsafo wa ma hodo so abem mpanimfo mbrasebedwafo asoafo ani ade wo betena no wa ya ho hihye nyina fefe ya kyerese mpanimfo du ha bia be hunu babu betena enei so du ha no a ye hunu se ka bia timi awuram aba bedu Manhyia potofie ha anasa Manhyia Budawe ha kasi ni nyina sadia bambafo no
ɛka yɛn no wɔma yɛ ho hyehyɛ nyinaa kama a kyerɛ sɛ baabi a ɛsɛ obiara pake no saa pɛpɛɛpɛ ɛna agya nananom ayɛ no a bambɔfoɔ yi nso ɛdi akyire atumi ayɛ ho arrangement nyinaa deɛ ohia ne sɛ wode w'accreditation yɛ a yɛkora woɔ wode bɛkyerɛ na yɛhunu sɛ ampa nnɛ yɛ a birikyie abɔ asanteman na asanteman gyam yɛ nana yɛadeɛ nyinaa nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa yi san ɛna nhyehyɛ no siteɛ wɔkɔsɛm deɛ yɛbɔ ɛyɛ the planning committee no aba so papaapa planning committee no ayɛ adeɛ ɔma yɛ adeɛ papaapa wɔkɔsɛm deɛ ɔma yɛ adeɛ nti sɛ wohwɛ a yɛbɛbɔ ɔma aba so papaapa na meka ɛyɛ the planning committee no ɛho asɛm no na yɛnya mpanimfoɔ mu baako yɛ a wɔno nso yɛpɛ sɛ yɛde no atwa nkɔbɔ na yɛbusa no sɛ anokwa sɛdeɛ saa nhyehyɛɛ no agya wɔ mu si de gu akwan mu yi ɛyɛ dɛn ɛna wɔ mu yɛtumi de wɔn asi fam ma nka ɛduru berɛ bi a sɛdeɛ nnipa si abɔ bunkam na yɛn nyinaa yɛreba na yɛbɛdi ɛyɛ nana na wɔtwe da yi na agya na wɔpɛne kɛseɛ a mahyia no na mpakyɛ wada wo ma ɔpɛne kɛseɛ a mahyia no ɛnɛ nokwasɛm nie anɔpa yi yo nana wada wo ma na saa bere na mebɔ maba so ɛsiane sɛ wohwɛ nhyehyɛ a mode agu akwa mu ɛne ɛfa no asɛn ahodoɔ a ɛba ɛyɛ dwabɔ yi ase a nokwasɛm ɛnɛ metoto bani no mehunu sɛ wofuru yɛ deɛ yɛ o mehunu sɛ kaa bi awura mu ha nana wada wo ma bɛyɛ mu ɛsɛn ɛna nisi yɛ ɛno nti a akamea saa sɛ wɔbia tumi de nhyehyɛ yi so a yɛwuru kaa bi a kaa park ahodoɔ a wɔyɛ ho hyehyɛ nyinaa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna obi adi soɔ ɛnɛ no yɛba ha as early as 4 a.m. Correct. Making sure you say block all access to Manhyia. And you walk decals, which is placard, can be used. VVIP, Jubilee parking, museum parking, and Antwerp parking. Okay. The only stickers that are supposed to come into Manhyia. Okay. So anybody without that sticker, no, you are not allowed to enter the premises. No wants to be yo nana whatever ma ebia ye kan na pani bi sabe minimara ekwan amofa so yes anhyehyɛ no esan sɛ mihu sɛ na sɛ bi no mabedi akyire woduru hɔ mo a afɛ no wɔde nano ana na ID card bi ekura no wɔde akyire sɛ whatever ma mi fi ha ana mi fi adwumakuo yi mu ɛna ɛba minimara ahyehyɛ no mo yɛ ne sɛn ana sɛ bia fɔn obi nam kwan so ba bia sabe accreditation betimi ma ne kwan mu watimi akɔ park baabi no obetimi anya bi sa na mo ya wie wadaroma ɛno a yɛ mpanifo ama hene ɛne mpanifo yɛ press briefing okay security all over the country yɛ press briefing ɛma amanfo yɛ aware sɛ ɛna yɛ ɛda sonko a asanteman ade atɔ yɛ ni nti nhyehyɛ a yɛyɛ ato wɔ ani yɛsrɛ sɛ obiara bɛdi saa nhyehyɛ de so saa nhyehyɛ no na ɛyɛ adwuma like I said earlier no sɛ woni saa sticker ne bi a baabi a wɔsɔ park no wherever no park na nante bra nneɛmfa ne deɛ ɛma asanteman ɛne nanahema a nanahema nti ne yɛ nyinaa wɔ ha deɛ kwan biara so no deɛ police for de ɔmo agu baabi a deɛ ɔbɛka kyerɛ obiara no ɔntie yanya bibia manenye ne fe kwa so yo we dey church wa me bisa wa ma ejabo ti akwato wa dwuma die so fo so dwuma die ne die esopa no kwa ma me musa say se obi beka say ebia general ye fe say nipadom a eba e fa no ma eba park VVIP ani museum ne na sefo ne ade ne die e ka me so mo die ebia inside ha e na wo mo bewura ben ha ya wo bi asabe ba bi amode ama no so nkwa de car no emu wo a mo ye hyehyɛ bi a e bi asabe car bi betimi e de saafo ni nyinaa no aba ye Manhyia ha na ama wo so wotimi aba hwede yakoso ana
And she baby oh yeah your minivans no. Okay. White ones, your best 6. Okay. Obia baby pack or Malcolm Hall and the Manhyia Hospital big parking space obiano. Sakas no our VIP stickers are body not wapa inside the premises. Okay. It's a nyadia I say ya bri wa bia na ya papa bia wuntimi nante. Yes sir. Yes ya twe wase ama wo fi akire na. Yes sir. Cars This is super. Ayama VIP na stick out the animal. I do baba the ground. Okay. It's a nyadia ya you And also about designated parking area no. To come here no any issue. Okay. And about the more you see what must say, young Paki a castle and so on. About before, yeah, just we've been to will become. There were police for more than 650 on this premises. Wow. For 200 cadets, 200. Wow. National security, a whole bunch. Security, over plain clothes, almost also. Wow. Until we are one said. There's no way for that. All right. Because security is very tight. Yo. Nobody was saying, you better on Naja, walk out to what you made so Yago Ponchla. All right. Adinti Sabre, Yanya, the Savior Church, Yawada, Kumasi Zone, ano, Opani Cheme, Yanano, Educate and Komo, Ekakra. Ewa ha yo adinti yo opani ready wadaroma enne se de yenyina buchi abua yenyina ye jam ye nana ya de yenyina na nkobi beka se asofo ene asori mpanimfo ene ade ye bia mo so amamre ne amane ekwa so no ya na nka mo so mo chefa pa ewo dwumadi atise mu no wadaroma mebusa wo a dia na nka wo beka se na yeja ye nana kwan asofo amoba dwumadie yase nyinara ene ade no ano pa be ye be no sia bremu ene ehuni se eye nananum akonfo eye nanasumankwa ahene edi wanimu ya we nyina no be ya mamre ne amane ya hodo na minimara ese wo mu achi no ya na mo so asofo enso no mu ye bibia mo ye wa mamre ne amane ya kwan so ana bibi ho no mo ye edi jabre wati akwa ya na aya no kura minua asedana me de beda ho ya na hima na kwa asore na ya de amamra ana amamra amane ya ne se obi wu so me mo akwa ya mame na ho sa ya na ya wa wi me na did this ya de empaibo ameno mami fi no ba bata mi fi kuro mo ha ya ine se wa no oh okay es mediamo bra so ya dia bo me so me so bia ni wa muna ya bata ya de pa ye beje ya na nan kwan ya sere otwe dia mpon se onipa bia ni wa wotene wa asate sa etisi ya na no ne bone kura ti se de ni a ohunu mobo don fa no bone enche enti ba ya ba ha no ya bota ya de ba ha no yo enti jumadi bi say no ti say abrewatia ene woso ko onananam nchen ya na nananam asofo se madaro masa ya na mo ba ya na mu wo enkuranhye nsem bi for say yes onipa wu a mu wo wu na anidaso bi wo ho e ma say nipa no anidaso eduakura no twa efefe enti Kristo wu ya no odi nansan no sore enti anidaso ho ne se yenum se wu na yekosie wa ekosi na hina ada otwe dampo be yin wade no onipa ba sore akwa akobu onipa ba sore akwa akobu akonta aninti akontabu a ho ninti na eme yasum nyame za akontabu ni ho de a onipa wu ya na go awo eti wa se etwa wakra bia se okopie Kristo atemu egwa na nim dia woni nipa bia ya no se ya papo se ya boni o aso akonta na akobu eti ya wani da so se
onipa wu a obesan asɔre Sir. na Okay. sorry no so obesɔre ne yie ana so on sorry ne yie so wan sum nyame yie a o sorry ne yie but so sum nyame yie di a ya wani da so say Obesan. so obeye Kristo dia Wow. Yo. Ene minimara Nana Konadu Yiadom. So we pa me no pa me na kwa asɔre piao. Nti yakasa kana ho asɛm kakra. ya wo meto ne na so Wow. enti me no pa Kana ho asɛm kakra kyerɛ. oh nana no de wɔkɔ asɔre no mfinhyia bɛɛ do osia enum nie Nukure. enti ya wo me wa asɔre no mu ya wo me na me nana no ye gidi ni gidi ni no e Savior Church wo akɔ asɔre wo Savior Church of Ghana Wow. enti ya nana no ɔbɔ no bra sɛ nyamsum ni Okay. bibia na asɔre no ye bia no Wo de ho hyem. what the wusham eye bi ya kura na mma ne gia ne sɛ ɔba asɔre a adwum bi a bɛto bi ɛsɛ osi dwom no wɔsa Wow. wɔdaadaa no ho Wow. wɔhyɛ otwe da mpo ne mo nya Wow. enti ya nana no wɔde ne hu nyinaa ma asɔre no sɛ obi a watena ase efiri no maba a wabrɛ mu akɔ asɔre mfinhyia ade osia no mu no na ɔhu sɛ ɔba asɔre no wɔhu bibi wɔ mu Wonim pa. na ne gyidie ewura mu Esa. ɛyɛ dani a owi a akunjabu wɔ hɔ Sa. nti ɛbrɛ ɔde ne ho abɛdɔn asɔre no ɛso wɔyɛ no sɛde asɔre no nhyɛyɛ esi teɛ Okay. ɔbɔ no brɛ sɛ gyidi ni ɔbɔ no brɛ sɛ nyamesum ni Wow. eti ɛna meka sɛ ɛno nti ne ade a yɛaba yi yɛbɛgya no kwan yɛasrɛ otwie de ampɔn sɛ ɔmfo yɛ nana no to yie ma yɛ Piao. Yo. Ɔsɔfo nyine wo de wada wo ba yɛbɛde wase pii ɛwɔ bra wanyade ama yɛn na yɛde watwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Angel yɛn kasa fidie so nyankopɔn nhyira wo paa sɛ wo nso waba menim sɛ bi asɛm tia wa bi wɔ hɔ nom a wopɛ sɛ wɔde amansa akyɛdeɛ a yo asɛm tia wa a meka kyerɛ adɔfo no mu sɛ ɛkɔsi na ahena a onipa wobɛwu owu ɔda hɔ ma nipa nti obrɛ biara wobɔ biara ne anɔmɔ a wotuo biara hwɛ ne yie sɛ ɛbɛyɛ abrabɔ papa okay na woma abrabɔ a wowu a wobɛkɔ wonkɔ ɔsoro ahemmaa okay enti mesrɛ adɔfo no mu ahyia sɛ obiara ma no bra ɔmmɔ Kristo abrabɔ ɔmmɔ bra a ɛyɛ abrabɔ bɔne a onipa hu a yɛbɛtene yɛn nsa ahwɛ wo so sɛ aberanteɛ ababaawa maame ne suba anyɛ sɛ saa ɛdin no bɛda wo so a okristoni korɔmfoɔ okristoni monatoni okristoni dwamamoni nukra na ɛdin foforɔ abɛda wo din no abɛka na kristo din no amɛda wo so kristo obiara ne wɔ hu sɛ kristo ɛdin bɔne bataa no enti sɛ wo sɛ woyɛ kristoni dia ma bra enye se Kristo bra wo piao ye maka kyerɛ adɔfo no mu akyia ne sɛ efiri saa mre ya na nan wanyini pa enti wɔde ne ho bata otwie di ampo sa enti obi ahunu sɛ owu a otwie di ampo apɔ ato ama yɛ enti obi abɛsum nyame yie na owu a wanya akontapa ebu sa sɛ etwa okra bia sɛ okopie Kristo atemu egwa ya enam nipa bia so a wode yɛ no sɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o aso akonta ɛna obebuo eti akontabu a ɔwɔ nti no onipa yɛ bibi a mo ato bo ase Piao. sɛ yɛbɛyɛ a ada a wobɛwura no wobɛkɔ ne yie all right yo wudi no ɔpɛne kyerɛ me Saviour Church of Ghana Saviour Church of Ghana ɛyɛ Nana Konadu Yiadom na sɔre prɛko pɛ na ɔkorɔ ɛno no yɛ sɔfo nyankopɔn no wɔhyira wo paa yo ɛne yɛde wase aha ai yo ɛne ti saa berɛ yi abusua madaroma yɛne ɛyɛ Saviour Church of Ghana ɛyɛ ɔpani kyerɛ ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ yi ɛne nti bɔmmɔden a na join yɛn ɛwɔ Grace TV wokɔ odi koda no so a Grace TV so ɛna saa berɛ yi yɛwɔ yi ɛne nti bɔmmɔden a no na join yɛn na yɛ ma wo hunu ne yɛkɔ soɔ ɛwɔ bogyawe ɛyɛ manhyia kotokofie na ɛnɛ ɛna yɛabere wakyia yɛadeɛ nyinaa Nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ yɛdi ne na awɔtwe da yɛde ka kyerɛ sɛ na awɔtwe da deɛ mu yi asante amammerɛ mu no deɛ ɛteɛ no sɛ ɛnɛ ɛna yɛde ɛto dini
yɛde kyerɛ nhyehyɛ a ɛda pono so a nnipa korɔ yɛ asɛbe wakra yɛ a wɔrekɔ akura no yɛde ɛbɛkyerɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛgya no kwan korakora ɛkwan a yɛde bɛfa so a yɛde bɛyɛ no dɔte yie ɛkwan a yɛbɛfa so a amamena ne amane ahodoɔ bi wɔ hɔ nom a nananom bɛyɛ ne adeɛ nti na wɔtwe dadie mu no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛtiɛ nti ɛnɛ ɛne yɛhwɛ de mu sa asantema awura kɔbea asante kɔtɔkɔhene wɔte kɔkɔɔ so ɔtumfoɔ sɛ tutu yɛ ɔtɔ so mmienu wɔbɛma yɛhunu nhyehyɛ a ɛda ɛpono ɛsoɔ na yɛbɛwɔ amanneɛ sɛ nananom anɔpa bɛyɛ nonum berɛ mu kɔ nɔnan berɛ mu ɛna nananom akɔmfoɔ yɛ a ɛtwa asantema ho ahyia wɔn nyinaa wɔbɛbɛdɛ mu yɛ a wɔbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛde ɛbɛbie kɔn mu na wɔhwɛ sɛ ewiem te sɛ sunsun mu no hwɛ na esi teɛ ɛnna dwabɔ a yɛrebɔ yi obiara wɔ ho kwan so otumi ba deɛ wɔntumi ma ɛne adeɛ nyinaa no ɛyɛ nananom yi wɔ wɔn asɛ deɛ saa bere manya ɛyɛ nananom baako ɛwɔ ha yɛ a mepɛ sɛ mene no ɛtwetwe nkɔmmɔ nana wada ma aburo yɛmo akɔ ababa yɛ Angel FM Grace TV Pure ɛne Angel Accra yɛmo akɔ ababa yo mejo so mira yo nana wede wada wo ma yɛfrɛ wo sɛn na ɛhe na owɔ wada wo ma yɛfrɛ me nana kwakwa dusa me wo Kumase na me kɔmasuo kɔbeabena a ɛda bɛkɔ ya moafo wow ɛyɛ sante hene ne man hene ɛbosom na me kɔm no wow ɛwɔ bɛkɔ ya moafo nti me man kɔmfoɔ ɔman kɔmfoɔ patran me nana ne nana kua firi yi ɔtɔ so mienu amoaforo man hema wow ɛna me nana bɛɛma ɛne nana opoku ampoma amoaforo man hene okay yo nana wada ma sɛdeɛ woyɛ ɔman hene kɔmfoɔ yi na wodi dwumasono ɛwɔ Manhyia ha yi menim ara bɛyɛ anɔpa no num ebere mu ɛne ehunu sɛ nananom madaroma mu aba yɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so no mu yɛ nneɛma ahodoɔ bi menim sɛ wɔhema ɛkra nananom so wɔkɔ ɛkora a yɛ nananom akɔmfoɔ ma sɛdeɛ paa wɔ dwumadeɛ a ɛte sɛ yi aseɛ na de sɛ yo medase wadaroma sɛ aberewatia ɛtɔ fam a ɛyɛ sumankwa hene asɛdeɛ sɛ ɔbɛbɔ na kɔmfoɔ nyinaa ɔbɛfrɛ wɔ biaa na ɔde ato n'anim ne yɛde nsa ase abosom ne nim dada bɛde nsa ɛbɛse wɔ mo sɛ yɛ aberewatia ɛyɛ santema nyinaa maame atɔ fam nti ɛwɔ sɛ yɛba ne yɛbɛkɔm ne yɛbɛprapra kwam ne yɛyi kwam makwan mu da hɔ masante hene ba bɛtena dwam na abosom ne nyinaa soso ba bɛ masante hene yɛ akɔ ne asantema nyinaa yɛ akɔ eti sɛ uhu yɛ hanom a ɛyɛ dwumadie na ɛno ahomakye ade bɛkye nnɛ ɛne ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ sɛ yɛ akɔmfo ne di kan si twene so ɛde ntorowa ne ndawuro ɛgoro ɛkenya ɛma asantema wiasema nyinaa hu sɛ asante yɛmfa yamammerɛ ɛni agoro nti ɔsi yɛbɛkɔm na sɛ bibi kora na sinsen wie mu a yɛkɔm ne yɛyi firi wɔte kwam ansa na asante hene waba na wadaroma ɛne mu hyɛ dwumadie yɛase sɛdeɛ agya wo kan yi sɛ mo na mobɛhwɛ bɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ahodoɔ bi mu si ntwene so ntorowa nawuro yɛ a mobɛwo soɔ ne adeɛ yi bibi da adi kyerɛ mo ɛnɛ wadaroma obiara ba no kra ne bosom ɛna fikasie mu ha wona wo so sɛsɛn wodi wura fie ha wo wura fie akora ano hɔ no ade kro na bɛgye atɔ fam wona wo so kura duro sɛn wodi wura ha ɛbɛtɔ fam ana sɛ woduru santehene ni mu a ɛbɛtɔ fam nti akɔm na yɛ kɔm no obi kura bibi bɔ na di wura ha yɛbɛhu nipa kro no yɛbɛtea no wodi bɛpie kola wo fa wura ha sei nti akom na ya kom ne ani abere pa abosum ne nyina ani abere ye ni ata akokɔwa sanse ya bere watia ɛna dafom ensu a wasantema mu abosom esirima bosum nyina la obi ani abere sanse ya bere watia ba akopɛ ɛna dafom na sɛdeɛ wo ka ne deɛ na kyerɛ sɛ akɔyɛ te sɛ asɛ santehene ɛne nananom pɛtɛsofoɔ nko a na mɔbɔ mo ho ban yɛ o anaa obi a wɔbɛdwabɔ yi ase biara nso no sɛbɛsɛbɛ yɛ a modi ma saa nipa no wadaroma sani esumankwa hene ma yaso teye no ye bɔ mpae ma wo bia asantema mu ha Ghana ma wa wo dɔ asante wa wasante sɛm hia wo ye bɔ mpae yi apae ma wo biara sɛ dwumadie yi ɛbɛyɛ jojo na no nsia bɛbɔ no bia bɛkɔ du fia ne ho nka bia nka nipa koro ɛyɛ yenya sɛdeɛ
Anything you buy. Yo, enti sabreya ye kan say e bobo ye dumienu a na Santamaira wo betena si se anopa no mu be ye mu bi mu be di mu dwumadi nyina wi a na asa ana efiri dumienu no ana mu betena mu a kopem bra no nsia nwumre ebeso a nana no besoro ye Wadaroma ye dwumadi ewo mu ne de Santahene nya betena si wi a akom no ye betwa so ni abema Santahene ya akọ Santema nyina ba abema Santahene ya akọ na ye di na awoche da no ye di na awoche de ni etie ye wura ye da ne de ye nkom da koro ye begina ma bia nansa na ye kom ni de ahya Santema animunyam yo nana Konadu Yiadom ya wotoso miasa se na woni me pa ye kasa kan ho asem kakra kade na obeka ni emetimi aka ne se Wadaroma nana de obia ye ne de mishana mihu no menhia ye mi di agro kakra hansa na bosom ba be kame minim ne pa oye ni yemu ye obia ye ne de ehye na no kwa no oyi ama wodo obia onyiyim onye yiyimu sani asante yenye yiyimu no saa na asante hema wonye yiyimu se ofri baabi kura na be buru asante ha na woni baabi abeda na se oburu fibie mu ha obema baabi ada ehye na no obeyi ama wo woni sika kura be faka akofia oboni punu nko a obema ubi tina na de ye kase ye ka no ho asama ye nka nweda ye nka nweda na ade ache yo na ye bedo asipi ewo bra wonya ede amaye yankopon ka ho pa that's it yo that's it yeah abusia ye go so ya ye ka was Angel 96.1 Kumasi Angel 102.9 Accra and Angel TV and Pure and AJ Sabri Yanamo Edin Komo ewo Grace TV eso arinti bomodia eso do afidie no wukọ ye udiko da no so a na wode akoto ye Grace TV na wo monitor any cheers na wo monitor ene job a kasi asanteman abo ya ye de edi nana Konadu Yiadom ne na wotweda edi ewo Manhyia budawe na sabre manya nananam enso ewo ha ya me no mo etwetwe enkomo kakra na me wo nana pacho na pia yo nana Wadaroma unkonya di eno no na akonya be na oteso pacho meti akromampem na mi free amoafo Manhyia na akromampem ba peni ne me wow yo nana Wadaroma bro we de ma memra won so we na mahunu se sabe kapo ene wafadie no kire se sabe wonso ti akonya so nana ye fro se na nkonya be na oteso me ya oman hina tipehene asante asokore yo ndi nana atrema di akon apem piao dikopim yo piao nana we de ma memra nana hima hodo mu bia we nana hima Wadaroma bro minim se ene brichi abo ya bre watia no futabraba ya mansan enyina no ma no enene wokuri minimara nananum ahemfonom titiru nananum ahemanum ya mujumadi titiru pa enne mubedie ewojumadi ya sene sai yo me da se papa ye jumadi titiru pa enne ye bedi ene se ye maame e kan twene bu yi enne na ye di na wotweda ye nyina pese ebe hiem ye maame no ye de ye ahemafo yi de ye ni abre papa if say ye maame de na oni ye ho agro okwa ne ho nko a na akotwea no nko ade a ekom de bi nya de ekom bedi wo eti ye maame efrato de a ahemafo na ye ni abre pa yo na me kasa kana na ahema ho asem kakra kire me a ede na nko Wadaroma buru obeka yo na ahema de sebi eburu ye de ne si abenwa so yi na ye nipa bi a openipa pa jese ne wa nuru ni nchen uduru ni nchen hu se na hima penipa opobia asem enkwada o emrewa o opobia asem tinana de enu tina ma ye ahemafo ye ni abre ne ye ni abre pa fise ya hra de se nana de openipa pa yo
Nana we dey wada yo ya bedo asipi e wo bra wanya e dey amai na mo bro no muni ada aje kra nti we dey mami nyawo ai na ekoto awu dwumadie so yo nana we dey wada roma yene nana hima twetwe nkombo na mami musa won so e se nana hima se na osi ni mo no Nana hima de oya santima batan kese am de minimum be mfie aduanan na misha Joma na tete me yo oyo bi a peni ho asem o pasum die ojo on pe kaka nti santima ahwera de kana ma ahwera de ise no so hima de mi hu bi da na se ba fo group hwade a empati menye yo be se na nanu emi hia no fa no kojojo mayen na yesi aka achi no so o mai ho ban yo Piao nana wonso yebedo wasipi ewo kakra wonso waka edi afa eye nana hima eho ye abusia yego so ye kao ese Grace TV, Cheers TV, Angel TV ana Angel FM Kumasi, Angel FM Accra ana enoi ye no edi nkomo ewo Manhyia bujawe na ni nyina no ye nana Konadu Yiadom ye otoso miensa nana asante hima ye ne wakra kwekure ni na watwede diemo ene yeguso a sabri ye nyina no ye di ho abobo na ye jam nana na sabre benya eye nana hima nana wada mebru ye fe sei na akonya be na oteso medinde nana frempo menya akọ if your friends are no continue ne hima ne me yo nana wada mebru we de mensa wo bre na nana hima eye nana Konadu Yiadom na me fese me busaw kakra e de fa no ho se minim se de wo se enimo no ya kase ka no ho asem kakra nka de na obeka ende beti maka bebrebe efi se nana ma Konadu Yiadom na asante hima mini no kura ansa na wo bedi asante hima na we nipa na me ne kwagidie asore nana ye nipa wo bre ne ho asia ma me hu ni su nipa da me kase wo yi Yesu Kristo fi nana hima obre ne wase odo nipa oka ne ho ba nipa ho me ka so bedi akonya wase mo fe maame afie kuma mame na bedi akonya mi hu no enam na batan ye ene ne do ene ni ma wonim nipa ohu nipa wanyina ni nti yetimi ba ne ncha abre ni abre bia we nipa wodo nipa na ono ya be chia ne kwa akono dia me fe so ono timi sa na bosum wase mfa mama na ne mfa ka enko me ka sem ne bi na wi afia kenta otosim yesanya ne ba bi koye ye ba chia no odi ade no asema ka se na afen so ne na de me ba no wodi dia ya mani bi ni anu achi kura na oba na ba chia no kono ono tumi sa asa na boso ano de mame na me nka bibia me wi aho kese pa ne se me ma me firimu ye ba bo na hima amane wosuya mo bi oho bia su bi na asmo kan ne se nyame aye bia ye be kan ye no otu nipa mane be yie be sie na de sie die be ye bibia enu achi no kwa ma me yo wampa ye da enti nda ye nia bre papa na de na do ye de me hu nipa metim na toto ma me no na no mama na ye yie ti na de o se nka ne ho asma ke yo bebrebe be ka yo bebrebe be ka pa yo bebrebe be ka na de we ni papa dodo na kafra pa nyankofon so nhyiraw seje ni munyina mo aba mo do do babu odo mu na ye nyina ye de ejam ye nana eprekope nyankofon nhyiraw so aba ye do asipi abusia yego so kai ese Angel 102.9 so ana sabri ye no ekasa free eye Manhyia bujawe Angel 96.1 Kumasi Pure 95.7 eso ewo eye patasi sanso ena ewe yana education kobo ewo Angel 96.1 Kumasi eso ena Grace TV ena Cheers TV ya dem live ewo ho ya ni nyina no mesewa obetimi akoye odikoda no so na woni yen education kobo ana wahwe die koso biara
nyade yɛde ebehinta wɔ yɛbɛma wakɔ yɛabɔmɔden ate ɛho agum mmeaeɛ Manhyia so baabi biara yɛ ɛnɛ dwumadie yi ɛkɔ so deɛ yɛn nsɛnkyerɛfoɔ ne yɛn nuanom a yɛne ɔmo di dwuma nkranfoɔ wɔ ha piafoɔ wɔ ha Angel Kumasi wɔ ha Angel Accra yɛn nyinaa wɔ ha yɛ a yɛaka ho abɔ mu as Angel Broadcasting Network a ɛnɛ yɛde dwumadie sonko a ɛte sɛ yɛde firi yɛ Manhyia Budawe yɛde ɛbrɛ wɔ na yɛgo so ɛwɔ nkɔbɔtwitwi no mu na ma menkɔ ɛyɛ Nana nkyɛyɛ na mene Nana ndwetwe nkɔmmɔ kakra Nana wɔda mɛbro yɛfrɛ sɛn na sɛdeɛ so ɛhe na wofiri ba ɛne deɛ kɔ so yɛfrɛ me Nana Bafour Ɔsɛkufoɔ meyɛ ano hene ɛyɛ fe so ma konti hene piao yɛ me som wi afe nkonnwa wow Nana dwamena kɛntɛn yɛ a ɔtɔ so mmienu fe so ma hene ne brempɔn ne me piao Nana yɛbɔ wakɔ aba sonko Nana wei deɛ wada roma deɛ bɛka ne sɛ na birikyi abɔ asanteman na menim Nana hema ɛyɛ Nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛwom ɛsɛ tɔmmerɛ bi a nananom yɛhyia ɛwɔ ɛyɛ Manhyia poto so a Nana Konadu ɛwɔ ɛyɛ ne poto so yɛ a di ne nsɛm ɛna ɛyɛ yɛwura ɛnso ɛwɔ ne poto so a wɔno nso di ne nsɛm menim wara wobrɛbrɛ waso ase a bɛyɛ bɛyɛ sɛ mfie nson kɔ mfie nwɔtwe a Nana hema ɛde bɛdi adeɛ sɛ asante hema no menim sɛdeɛ wosi ehu no wɔ n'adedie mu yɛkasa ka biribi kyerɛ yɛ ankadeɛ na abɛka wada mɛbro meda ase yɛdi kan no medi kan srɛ yɛwura His Royal Majesty Otumfo Setutu the Second Santi hene yes ɔno na sɛbi ne nyinaa ne aseɛ nyinaa wɔ no ntan kɛseɛ nti ɛna ma yɛ nyinaa yɛyɛ ahemfo saa sɛbi ɛne deɛ kɔ so wɔtumi apagya santeman akɔ ewiase aman nyinaa nokorɛ ahensɛm deɛ ɛyɛ sante na yɛwura sɛbi opagya na Konadu Yiadom yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛba santeman mu no asomdwe nko a nokorɛ me ankasa makɔ n'anim mbɛyɛ mprɛnsa nokorɛ na wohwɛ n'ahobraseɛ ne buo yɛ a otie obi a ɔnyɛ yiyi mu wɔyɛ baatan nti deɛ asi santeman nsono kɛseɛ ɛna ate nti yɛn nyinaa yɛbaeɛ a yɛbɛtaa yɛwura akyi na asante hene dwodwo bi bie pimsoɔ yɛ anakoa ne me sɛbi ne sogyani ne me nokorɛ na nka yɛsɛm mpo a ɛna nka aba ne sɛ yɛ anka sɛbi ka mede me ti bɛtoɔ ama mabɔ atra ne ɔtamfo no de akɔbom nokorɛ ama nka sɛbi yɛagye yɛ maame aba ɛnso owuo kutaadeɛ a ɛnkɔ nye nokorɛ nti ɛyɛ nyankopɔn na de aba yɛ nyinaa yɛde nyankopɔn nhyira sɛ ɔpem so ɔnya nkwadaa na n'anya nkwadaa ɔntena se na deɛ asi ɔno nso so ɛmo akɔkora posoposoposo ɛnya dwene na ne nananom ɔnhwɛ yɛn na dankɔ ama no afutuo nso de ba mayɛ no ɛso de akyekyere santeman that's a brew Nana yɛda ase pii ɛwɔ berɛ a wanya ama yɛn na yɛne wɔ atwetwe nkɔmmɔ nyankopɔn ɛnhyira wo yɛgo so yɛ a yɛka wo sɛ ɛnɛ ɛyɛ dafana kɛseɛ ɛyɛ abakɔsɛm ɛkɛseɛ ɛwɔ asanteman mu na sɛdeɛ yɛde ke aka no ɛnɛ ɛyɛ da a nananom atu asi hɔ yɛ a yɛde ɛdi ɛyɛ Nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa ne na wɔtwe da ɛno nti sɛ biribiara ni a yɛn nyinaa yɛde yɛne kyerɛ yɛ Manhyia Budawe na yɛabaaba bɛdi ɛyɛ Nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa ne na wɔtwe ɛda ɛno nti bɔmmɔden na ɛhyia yɛn ɛwɔ Manhyia Budawe ha na ɛbɛhwɛ nea ɛkɔ soɔ na yɛn nyinaa no sɛdeɛ agya yɛkan amammerɛ ne amanneɛ ɛkwan so no amawofoɔ ba bɛsua bi ebi a metaa meka sɛ sukuu dan mu deɛ ɛwɔ mu yɛsua adeɛ nanso no yɛ a na anka ha ɛna woba a wobɛhunu sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛsi ɛte ankasa na amadaakye bi sɛ woduru baabi na wɔbi busa wo ɛsɛ woduru baabi na
ɛgya obi ebisa sɛdeɛ Manhyia anaasɛ yɛn amammerɛ ne amanneɛ wɔ asanteman mu no sɛdeɛ ho asɛm siti a na ma ɛgya wɔn nso wɔahunu sɛdeɛ ɛho asɛm esi ɛteɛ ɛno nti nokorɛ yɛde kan aka ɛsɛ ɛnɛ yɛwɔ yɛn nuanom nsɛnkyerɛfoɔ a yɛate ɛho agu mu ɛnɛ yɛn general manager Accra yɛwura Konadu Yiadom wɔwɔ ha yɛ a wɔfiri nkran tɔn wɔne NJTV wɔn nyinaa ɛwɔ ha saa nso ɛna wɔdeɛ yɛ kwasi wɔdeɛ wadaroma maame nwie nanan na yɛntwetwe nkɔmmɔ kakra yɛ nana wɔdeɛ wadaroma bi nana wɔdeɛ mu akɔ abasɔnkɔ ɛba ɛnɛ dwumadi ase na ne nyinaa no ɛyɛ ɛnɛ dwumadi sonko a ɛde waba bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ Manhyia Bujawe nokorɛ woba yɛ sɛ na wosi ehu no minimara bi a wɔde wɔn aka afefam aka mu ahwɛ wɔde toto sɛdeɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan yɛ fɛ so di yɛ na wɔtwe da ne adeɛ na ansa na no koraa nana wadaroma yɛfrɛ sɛ na he na wofiri ba medin de Nana Kofi Adubuai mene ɔfe so ba mu hene mesae no duasa hene ɛna meyɛ sumankwa hene saa wɔ ɔfe so yo nana wadaroma sɛdeɛ gya mebusa wei minimara asante emu yɛkasa yɛdi na wɔtwe da yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ yɛsi di yɛ na wɔtwe da ɛne asante nkura ahodoɔ atwa ɛho ahyia nyinaa no obiara wɔ kwan yɛ wɔfa so a wɔdi ne na wɔtwe da na ɛnɛ yi asante nkura no bi wɔ hɔ ne koraa no a kyerɛ sɛ bibienu koraa mmɔ na yɛ na wɔtwe da die no yɛde aba awieyɛ ɛnɛ yi woba yɛ yi sɛ na wo si hu no mehu no sɛ asante yɛ asante ɔtumfoɔ ɛka sɛ ɔyɛ n'adeɛ obiara ni ho asɛm ka ɔna biribiara wɔ no asantemam nti sɛ nɛ ɔte odi na ɔtwe da deɛ ɛsɛ sɛ kwaa na ɛkɔ no ɛsiane sɛ ansa na ɔtumfoɔ bɛka sɛ ɔyɛ biribi no na wadwene ho asie na nsamanfoɔ abɛso no daeɛ na ɔma berɛ de tumi abɛhyɛ no mu nti ɔyɛ adeɛ no a obi nyɛ bi da yo nana wadaroma bro mame mu saw sɛ nana Konadu Yiadom ya ɛnɛ yɛ nyinaa yɛate abɛsɛmu yɛ a yɛgya me minimara yɛkasa ka ne ho asɛm kakra a kadeɛ na wobɛka yo yɛ nyinaa yɛ nana Konadu Yiadom yɛ maame yɛ nana yɛ biribiara no ɔbɛtena asantema akonnwa so yi obiara ni hɔ ɔbɛnya ne ho asɛm aka ɛsiane sɛ ɔhwɛ ne ho so yi ɔdɔ nipa ɔyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ pɛpɛɛpɛ ɔnte sɛ ahema no bi a 7:30 ɔkɔ ɔman bi so a na ɔdɛkyerɛ no ɔmo yɛ no ɔn deɛ 7:30 deɛ ɛde natena ɔte hɔ no yɛdɔ no nti obiara kɔ a ɔgye wa paa yo nana yɛbɛda ase ɛwɔ bra wanya ɛde ama yɛ ma yɛ ne watwetwe nkɔmmɔ yi nyankopɔn ɛnhyira wo sɛ wo nso woaba yɛde wase pii yo abusua yɛgo so yɛ a yɛka wo sɛ saa bere yɛde live coverage no ɛfiri ɛyɛ Manhyia poto so ɛyɛ Bujawe ɛna yɛde live coverage yi yɛde ɛfiri berɛ wɔ na bɔmmɔden a sɛ ɔbɛgya ne yɛn ɛwɔ NJTV Accra Angel FM 102.9 Accra Angel FM 96.1 Kumasi Pure 95.7 Patase ɛna afi ɛyɛ Grace TV ɛne Cheers TV nyinaa no so wa wokɔ yɛ decoder no so a wobɛtumi de video no ɛde ato hɔ na ɛgya wahwɛ ɛyɛ nea ɛkɔ so Manhyia kɔtɔkɔfie saa bɛ deɛ ɛyɛ me ankasa me nua maadeɛ nyinaa made kra ka kyerɛ sɛ yɛn general manager yɛwura Konadu Yiadom ɛwɔ ha ɛnkyɛ wɔno nso ɛbɛjoin ne yɛn na ɛgya wɔn ewura mu no wɔn wura mu no nokore mu nie nea wɔn akɔhunu ɛwɔ mu no so yɛdeɛ yɛwɔ ha wɔn de wɔn wura mu akɔ ɛyɛ Manhyia sɛbe wɔhema ahemfie hɔ akɔhwɛ sɛdeɛ nhyehyɛ no si teɛ ɛne nneɛma a wɔde agu akɔ mu ne adeɛ nyinaa ɛno nti saa bere yi a wɔn adjoin ne me wɔ ha yi maame ne wɔn adwetwe nkɔmmɔ yi
na eja yemusa won so ko yi e de wo ko hu ye e wo ni so e wo na wotwe de dia e na ye die e wo manhyia kwatokofie kwasi e de wa na ma eja ye no mo ana wa ha ya na nke ye be hyase na mo ye se eja mo bo apro kakra na mo ahwe se de enhyehyia nananom abambefo e de gu akwa mo ni ade yi ampa se enhyehyia ya we me de mane yen se yen ka ho asem e won frame mo no sa pepepe na tie na minimara ma mimu sawe se mo ko yen sa pepepe na mo huru ye e won nhyehyia ye di ka ho asem e won frame mo no ana nana kusi bodu mensa e beda se papa no kra baby a wasumu ni baby a sabre wakon ababedro no no kra nhyehyia bambo dwumakuro edi kan edi atu yanimu afei organizers ana committee amo na ehwe na otwede die yi entutu ne nhye so no ne omo aka ye omo de atu yanimu ne ya hwe nyina no kre sa pepepe na ekoso kamia ye se ye kase security presence a ye de beso so se a heavy security presence. It's say all the security apparatus obehunu ebi ewo Kumasi enkanka ene Manhyia abobo anu ha sei apolisifoɔ asogyafoɔ afei prisonfoɔ meka warders afei immigration for fire service afei custom for said them try to tia say all the security apparatus no omo nyina ewo aha baby asese yesi pampim na yehwe say obi a wowura mu obi a opie de wowura mu de ofradie obi a eho emasem eba bambon nsem a na anokwa ni o kan ni nyina sa pepepe akwa ahodo a ebe pie mu ewo Manhyia baby asese pampim esi bia esi ho kwa bambo dwumakuro no omakabom combined police military NIB and afi omakeka ho nyina ebo chidom na wowie omokura no a yesan ewo cadet corps ahodo a okọ institutions ahodo ma to say your second cycles no senior high schools no omo so a omo esua santete entity no omo so bo chidom enti aboa ama dwumadi a wodie no no omo nsa esoso kama na ye ba pro no emu no o hwa obehu days na kase mienu the presidential days ewo ho sanso na o hwa ministers of the gospel so a ye papanom asofo ene adifo no omo nso de ewo ho edu ho no a medima GM oba kire omo ya da locate omo seat so omo amakura na obi antena so eno no kire se ampa ni nyina part of the security measures and as protocols bambo dwumakuro no de aguna kwemu na meje mu ansa no na ubisa asem bia na me de pa se na wotwede die mu ena bebu wa bekọ no be se dumienu nondu yesi yapon na ahade no etesei anokosempa no se eya disuade na wode ba se esua bibi firi mu eyiyo eya mamre emu ena yehunu amane na wotweda eye eyiyo amane a edikan enti sɛdeɛ ka nananom asante amamre mu no sɛ yɛwo obi a wobɛhu sɛ di na wɔtwe na wɔtwe na sɛ wansan kra nkɔ a na kyerɛ sɛ wɔba tenaseɛ nti ne yɛto no din kyerɛsɛ mu koraa no wobɛkenkae sɛ Yesu Kristo koraa no na wɔtwe so no ɛna
ɔkɔ yi no ɛkyerɛ yɛ saa na ɛyiyi mu nso no sɛbi sɛ onipa bi efiri mu anaa owu a sɛ na wɔtwe no ɔnsa nsɔre yɛ a ɛneɛ na afei na nananom ɛne abusua ɛgye atum sampa ɛneɛ saa bere deɛ owu anisa enti yɛnyɛ nhyehyɛeɛ na ɛkwan a yɛfa so ɛgya saa ɔkra ne kwan no anaa ɔdasani ne kwan no yɛmfa nto dwa na emu no nhyehyɛeɛ pii na kɔ so a esuadeɛ firi mu enti ɛyɛ asante amammerɛ a ɛsɛ sɛ yɛtoto no aseɛ sɛ yɛbɛka sɛ yɛnim deɛ nti a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛkɔntɔ wokɔ nkuro binom so a wɔde ɛhyɛ ato so obi afiri deɛ fire nanso wɔn nso a ɛdie no ɔnkɔ so san sɛ ɛyɛ asante amammerɛ a afei koraa na nkyirima esuadeɛ firi mu nti yɛhyɛ nyinaa ho nkura ne sɛ nnɛ yɛmfa saa akɔnya yi so na wɔtwe dadie ɛdeɛn ɛna ɛyɛ wɔ mu nti yɛkɔba a ɛkyerɛ yɛ atoa so wɔ yoo wɛde maame nkɔ general manager hɔ na ɛgya wakɔ yie nyinaa yɛ panyini sɛbesɛbe wɔn a na ɛgya wɔkyerɛkyerɛ yɛn ɛma yɛhunu sɛdeɛ adwuma no ɛho asɛm si teɛ ɛna ɛduru ɛyɛ dwumadie bi sɛ yie a ɛgya wɔn a mo akwankyerɛ ɛna wɔn ma yɛn directive ɛma yɛhunu kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛdi yɛn dwuma minimara gm wɛde maame mfa mfiri media so na menhwɛ ɛsɛ nokwa sɛ wohwɛ nhyehyɛ a nananom de agu akwa mu for media coverage a yɛyɛ wɔ ha yi a minimara wohu ne sɛ nana ayi me ankasa mba m'ani agye nokorɛ wohwɛ ntotoeɛ a ɛgu kwan mu no a amammerɛ kwan so wo sɛ media no ɛnyɛ mediafoɔ no nyinaa na yɛatete yɛn ɛwɔ nsɛmtwerɛfoɔ adwuma no mu nanso no ɛde tiɛ na ɛde maa yɛn no ɛyɛ sɛnea esi bɔ dawuro na in most cases no dawuro no a yɛbɔ ɛde kyerɛ yɛ audiences no yɛ ɛtaa fa asɛm bɛ na asie dodoɔ no a ɛba amammerɛ ne amanneɛ mu a yɛn taa fa yɛn fam ɛnyɛ nansa kura na asɛ media institutions no koraa no baako bi ɛkyerɛ culture deɛ bɛfrɛ mu a da bia media law media ethics ɛkwan yɛfa so a yɛtrɛ tv anim ɛkwan yɛfa so a yɛtwerɛ ɛkwan yɛfa so a yɛbɛyɛ interview ɛkwan yɛfa so a yɛbɔ nnwom saa na mmom no ahemfia mammerɛ wofa ha a wato wofa ha no mu a yɛsi ha wɔrekyia nyɛ sei saa cultural ethics no na ɛni hɔ ɛti ama media personnel no bebree yɛduru baabi a ɛyɛ cultural setup ɛti sɛ no a wobɛn sɛ yɛde frɛfra obiara yɛsesɛ gu mu saa yɛsesɛ gu mu saa but wokɔhye ɛyɛ kɔhye mu oduro wopɛduru baabi te sɛ manhyia ha no a yɛntumi nyɛ yɛ nneɛma no a yɛyɛ no mmɔntene no bi ɛti mimi sei o sɛ manhyia yi fiase yi mmea me nua kɔsi ɔpɔn wave dare mu papapapa ɛti manya me ho sɛ sɛbe manyiri kyɛ kɔsi ɛna menya me ho sɛ sɛbe na meyɛ general medida woyɛ wurɔfo abɛto mmara saa na teɛ ɛti de bia yɛba manhyia yɛkɔ mampɔn yɛkɔ saa kɔkyerɛ setup no a ɛntampa no bɛdi ka afrɛ kɔsi mede kɔsi adwuma no wona wote me ba yɛ kora de kakra a wayɛ akyerɛ me no ama mabu kɔsi paa mebu dada sɛ ɛsɛmtwerɛni a onim de but yɛdu ha no mu a GM fa ha aha ɛntia ha aha bra ne benkum aha fa yɛni sei na akɔ yie enti wokɔhyena busaeɛ no saa na wɔse yɛkɔ no saa nso na mebaeɛ nso yɛho no sɛdeɛ si kyia sɛdeɛ si wura kyini aseɛ sɛdeɛ si kyia pani ne nyinaa ɛkɔ yie na holistically no wohwɛ a yɛ phone no a yɛtwetwe a baabi a ne yɛde phone asi ne yɛtwa ne yɛapostu baabi a ne yɛde phone asi ne yɛtwa ne yɛapostu baabi a ne yɛatwe camera ne yɛde
ni nyina wo hu ne saa eti mpanifo no protocol no ni nyina o ma hye ne kama enti me bɔ no tofa de kwasi ane sɛ mani aso papa o hwɛ sɛ na media ya bɛsa ya nyina lie ya obi abana pata kama enti ɛyɛ akoyie pa mani aso kra ma abusa me ameka sɛ mani aso amana boro so kra yo we de me de so kra no sɛ ɛno ya na ye nyina ye nsanchefo ku ba no dini ye rajonfo we de tudwa ɛwɔ akotia ba election ya ɛbɛkɔso yi we de me de twa mu we de wo kan yi ho na wonyini sɛ entity a sɛbe ye media no ebinom enyaye ene akwankyerɛ ene niema bia ɛsɛ nkietimi hunu wɔ dwabo bia ase baabi a wo kura wo nsɛnkyerɛ ni deɛ sɛ wo yɛ wo baabi ɛsɛ wura baabi ɛsɛ sɛ wura no ɛne na ka ho bi ma edu baabi a yɛ nsɛnkyerɛfoɔ ni bi wɔ hɔ no a yɛbɛyɛ ɛno me no yɛ adwene ekosi baabi na kyem na maka sɛ ne fa baabi ɛyɛ saa ɛna ne fa baabi nso ɛyɛ one more did the Oboduma na show on Sano. Security personnel no. Upon one no assembly. Who sent some training bar. Mona Mudi atamno. It is some training no. Say some training be maybe a quiet and bonnet and will be a tremu. Now there's some traffic money in Afra. Upon so swa, ya no attention. Now that's one making your power. Security personnel be on more now security person be on what attention yes let me qualify it unnecessary attention yes enti say some training no ebe na adwuma ma na twam na enya hwea opasa or trigger attention no yes ema say baby me na me kuta microphone na camera ehwe so sir eti asema besia no your camera no will also be tilted towards him or her it will be gidi no wa create scene yes o create scene pa camera ne beton so na afi ya hu se o bodwuma ya hu se sergeant asumasi inspector asumasi kan ho wonu na wogina wonu mo a o duty etu ba se sa ade na wo ye no sabe predator yenim yemfa ha some training abefa ho it is some training no 2 seconds etwa mu ho no na wo kaka chen say oh there be na sesen ka fa next time ye nsi a emfa fa kire no edebe no lusu but security officer no a o duty ho no ebebe wiase nyina hunu sai some training bi abeto mra oh de mitre Matias pa some training abeto mra ene bu so a some training so edifo it is some training no so baby a wo kwakofa no na woduru no na wo busa se o aha metimi afa ha na no so edebe na abelusuo eto hwa some training no wapeda de ego kakra kosoro me na me ye kodo Dixon no me na me ye kwasi pon no na na sumasi na na benten me na me na chese ye adwuma of course we ye adwuma but ubusa me ye kire won so so a na ye kire na wo ye ni ye so a na nka ye den sa last ye ni aye nua kwame nikra yes ye wura kwame dinkra waka asembi ewo Prep Assembly Hall. Okay. Ne ho ye me nwanwa pa. Kwame dinkra bia minua Kwame dinkra ABN Chief Operating Officer. Yes. Na wonu me asemasi ye. Ye ni ankasa ye president and founder Adema Angel Group of Companies. Yes. Dr. Kokote, yes. Anna ekuro bi ya nso mpaso mo hye na nimonyam abra asabi wote ase ana ye ko bi ye ko na che say
director no mo hye na mo nyam enti am say friends of kwakutin minim say yes kwasi wo ba kai a nana so kai be kai pa friends of Dr. Kwakutin yes the years be kai pa Dr. Kwakutin mo be kai enti na minia Kwame Dinkra say wo coordinate bibia enti ejona ba and ya tapa tanase enti Kwame eyiyi penifo na kire no ano me de minim hwe asema Kwame kan ne say adwuma asem 12 ye ya ho ahomete enti say opo no mu abi a afe ba ko fie mienu wa kyan fie num na ne ho abasem sa na ye wonsam training bi wo ho no mu a wa ye adwuma ya atra emfie aduonu ne ho ma asem da to kasa asem na afi omanfo hwehwe sam trafo ya ba ho na ye ho ya da ye ho ya na ye ho da na na o kasa no na mesime twitwa mani sa na ne sam trade di ye ho ya afi ya hwa asem wa Kwame Dinkra be kan say Kodo Dixon wa ye adwuma ya emfie aduonunum ekoni mfie aduasa so na no ho ma asem da na say ekwan ofa so ye adwuma no ye news worthy pa very well for ya afa ne mafo me jira ho na afa mamoa me hunu say anti ansa na me so be ka aka ma dwuma hunu say asem wa kwa me ka no no kore ma ye adwuma ye mfie aduonu nso se say me kɔ ne mfie aduonu so wow me nya asem da sa enye say bia me ne na de chansem twefo nka ye nyina enye manim na efe e de che TV for all TV presenters but eye busa ana me de journalism ethics no me adwuma sa eti minim a me busa ana mfa ho say bia me ma ya adwuma ya be se mfie kwani mfie de otwo so na ana no bosu me miensa bi ena obi so eye adwuma but the bosu me miensa ni no oye no oye ni ye eche me ana wadi manim kan wo sa particular angle no a me kro no obi adi manim kan ho ho no yes sir me do ho no mo ana me de ni die ama no se aha no mo ye nsa na obepia na obepia ha maybe it doesn't take anything from me. Yes. This year is dear. No. Will be a bit in the lamb. I'm a Jumana Koya. No credit. We'll be incorporating some truffle. No credit. No credit. No credit. But yeah, before legend back because we kai Brana water credit. Talk credit kids of them. Na sa time. Na kiza from mfantini sunkwa na no mama ana mekoto mu ho na me kan santichi that time na Kodo Dixon kakaria jema kan you so piece of na Jessica pa na Jessica panom enti me boss wo ho no na be catch me nana ko nukoto Kodo Dixon ko che kakaria jema ko tie ya first na Jessica pa record one na ba betie enti legend enye nwa na ya na de bia me de hoahoa me ho se wo bia sabi na me record news na me timi kɔ dasum ye ho na me tie eni ade no edu bia bia obi timi busa me se ba bia o asa we no wo kra no wo ni kra ya te se Kodo Dixon na me yes enu sa me kasa me manu sa metimi am so te se Kodo Dixon adwuma no wo pese usua na usua wo betimi usua no usua ne yie enti legend eno de yabo wa baso pa nyankofo wonhyiraw pa e won tete a wo de amaye yo we de yamra nene yedi nkomo wo ye nana ya de nyina nana Konadu Yiadom ya ende wakra ko yi minimara sabe wo kan ye na no na yi kumasi fo ya saase na wo mu din knafo ho fe nkrafo de mu ni ma yeye nkrafo de mu ni ma yeye minimara oba ye wo de toto na wo twa badie sabi se enkranya na wo wo kase pa sa na wo si hu no wo fa mu ewe mu se asanteman ya ye nana no futabra ba man san nyina no ma no na wo twa badie ne edie nanso ye ka
wɔtwe da deɛ kwan yɛ fa so di na wɔtwe da ɛwɔ asantema mu yi wode toto sɛdeɛ mu si yɛ na wɔtwe da die nkran ɛne deɛ yɛ die ho a ɛte sɛ nana nsonsonoeɛ kɛseɛ wɔ mu paa na ɛnokora yɛ baako pɛ sɛ obi ka sɛ ɛyi nkranfoɔ no mayie yo a bɛfa no sɛ wɔni atam nyɛ sɛ bi a wɔka sɛ nkranfoɔ no mayie yɛ wɔn mama mmerɛ mu no sɛdeɛ wɔn si wɔn deɛ no sɛ wode compare deɛ a in fact akrani bi a anaasɛ kumasi ni bi a wɔkɔ nkran bi a no saa na wɔbɛka no sɛ nkranfoɔ no mayie yɔ na sɛ woka no sɛ ɛnokora kakra so bɛbɛ me kyerɛ sɛ nkranfoɔ ayie ɛsɛmtwerɛfoɔ koraa bɛsɛ ayie no ɛsɛmtwerɛfoɔ dɛ ma sɛ nkran ayiyi ɔnyɛ fa ɛfiri sɛmtwerɛfoɔ ɛfiri sɛ baabi a ɛfuru da koraa no ɛsɛmtwerɛfoɔ bɛtwe kamera akɔsi ɛfuru no so bloggers hwan baabi a ɛnsa si yɛde kyerɛ ne yɛtwa tum baabi a nkasa yɛkasa ne yɛkasa efunu anim ne yɛtwa efunu anim baabi a kamera wɔ de yɛde ayɛ wɔhene bi te baabi wɔhyɛ kyɛnse ne esi ne so na yɛtwa n'anim kyɛ sɛ yɛ anwonwora enti wobɛhu sɛ yɛtu baabi a wohunu baabi a mammerɛ wɔ wohu baabi a akwadaa wohu baabi a pani wɔ de afrɛfrɛ sɛ yɛa basa yɛ korɔso ɛnu na ma nkwafoɔ hwɛ din a mo so nkranfoɔ no mayiyɔ eti hɔ deɛ there is some amount of truth ɛwɔ saa perception no nanso wobɛkɔ mu no na sɛneɛ nkranfoɔ gama nkyɛ wɔsi toto n'adeɛ watoto no kama na deɛ ama nkwafoɔ firi ɛkɔhwɛ nkran yiyɔ ɛbɛhwɛ asantemɛmɔ yiwɔ a na ɛsonsonoa no ayi ne ti ne sɛ wotumi mewura manhyia hemfie ɛma yɛ deɛ ɔpɛ ɔwo deɛ mekyerɛ baabi a wɔmfa wotumi mfa wote aseɛ sɛsi a yɛba a yɛwɔ sokora wosua ɛwɔ manhyia hemfie because amammerɛ no nyinaa ne ti aha na hyɛ asante amammerɛ ne ti ne fapem aha ɛna ɛwɔ na wobɛyɛ dan akɔto bɛba yɛ kwasi pɔn manhyia ha no ha kora deɛ kwasi dɛm sɛ daakye kora dɛm sɛ yɛbɛbɔ no akonnwa mu no atena so wɔnim amammerɛ no a mɛka sɛ enti saa na ɛteɛ enti wode to nkradeɛ deɛ neɛ wobɛtom ɔno bi a yɛapɔn bi a bɛyɛ sɛ nɔngɔtwe anaa bi a ayi nɔnkoro akyɛ bi a adu baako de kɔ bɛɛ prɔmto berɛ no hwetire sa na kyerɛ sɛ yɛyɛ wie ɔbɛ ne obi kora aduane tua no nsa no fufuo si ne nsɛm si ne nsɛm ɔtwa di wɔgyina funu no anim na ɔtwa kɔntrɔmɔ no adeadeɛ a na obi bɛsɛ sɛ who dare you sɛ wobɛba manhyia na wobɛyɛ saa wontumi nyɛ enti yɛha deɛ no wɔ soro paa amammerɛ afa mu no deɛ aha deɛ no ɛwɔ soro yɛpagya ma no kɔ soro paa kwasi yɛte sɛ etuo bi kasa na dwabo bi asesɛ yi sɛ wote sɛ etuo kasa a ɛsɛ sɛ bɔnhu ɛsɛ sɛ de bɛna baabi a mekuro yi ɛna yɛse yɛdi na wɔtwe da na mate sɛ tuo kasakasa ɛne ɛmena nkɔ koraa meda ase ɛyɛ amanneɛ a yɛyɛ wɔ saa amammerɛ yɛyɛ ayiyɛ mu kyerɛ sɛ sɛbi birikyie bi na abɔ nti ansa na atuo ɛte sɛ yi ɛbɛsu anaa ɛbɛkasa no na ɔde kyerɛ yawdie anibereɛ na nanom ɛfa no sɛ ɛyɛ ɛsa ɛna yɛrekɔ ɛko ɛna yɛrekɔ na atwerɛboɔ amanneɛ kwan so ɛna akasa nti yɛnam so ɛde ɛda no di ɛde kyerɛ sɛ ampa yɛwɔ akono nti aberɛwatia nso no saa
akɔntuo na ɛso ɛna wɔto a nti ani brɛ na aba ɛnyɛ baabi a sɛbisɛbi mi sɛ mi wu a obi a tutuo ayi GM sɛbi owu a ɔne nansan mampɔn yɛfrɛ no denden bi etufoɔ frɛ no ti bi a ɔne owu yɛ bɛtutuo wɔn nso yɛ busuapani owu a yɛbɛtutuo na yɛnom saa ne deɛ etuo ne nto saa ntokwa tuo ne ntokwa nti saa etu a ɛto yi ɛkyerɛ birikyi a abɔ asanteman Ghana man ɛne wiase nyinaa nti etutuo no ɛna sabi. Wei nso ɛnyɛ tu a sɛbi deɛ yɛde sɛbi edi ewuo anaa yɛde kum wei no yanda mpempii no ɛyɛ atwerɛtuo saa yɛ ɛyɛ sɛ atwerɛ nti no ɛkasa a ɛbɛgyegye paa deɛ nso no sɛdeɛ yɛka no obi kra ne nyame ne obi nyina hɔ saa nti ne nyinaa ɛba no saa ɛyɛ ahoyie ahwɛyie na sɛ yɛyɛ ɔnom a ɛtoɔ no wɔto a ɔde kyerɛ wie mu sɛdeɛ bɛyɛ a sɛbi ɛmɛdi bɔne saa nanso no ɔnam hɔ a ɔwɔ sɛ ɔhwɛ yie saa nso na deɛ ɔto nso no ehia ahwɛ yie na aboa ama yɛn nyinaa yaba na yasa akɔ wabere a yɛn ho ɛma sɛm ɛwɔ etu a ɛkasa no ɛso. abusua yɛgu so kan sɛ Grace TV ɛyɛ Cheers TV Angel FM Kumasi Angel FM Accra Angel TV ɛso ɛna yɛde amanneɛbɔ nyinaa no efiri brɛ wɔ yɛde kan abɔ amanneɛ dada sɛ ɛnɛ yɛadeɛ nyinaa ɛyɛ Nana Konadu Yiadom yɛ wɔtɔ so mmiɛnsa Asante Hima ne yɛ wakora kɔ akora yi ɛnɛ ne yɛdi ne na wɔtwe da ɛne nti ɛnɛ ɛyɛ Angel Broadcasting Network adwumakuo no deɛ yɛasoa adwuma no nyinaa ɛyɛ manhyia kotokofie ha ɛna ɛnɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ha ɛnɛ yɛn general manager ɛwɔ ha ɔno ara nso na ne yɛn bɔ adwuma yi nti ɛnɛ sɛ wonim na wokɔ sɛ office bi a na kyerɛ sɛ ɛbi na ayɛ wɔ nti sɛ wonni hanom deɛ a na wokɔɔ no wɔmaake ne wɔho wɔ hanom deɛ a ɛne na kyerɛ sɛ ɛbi ɛna ayɛ wɔ ɛno nti ɛnɛ sɛ wopɛ sɛ wotie nea ɛkɔ so a wafidie a wode bɛtoɔ deɛ ɛnoa ne Grace TV Angel FM Angel TV ɛne afei Angel FM Accra na kyerɛ sɛ wode ato pure 95.7 nso yɛdɔm live wɔ hɔ yɛ ne nyinaa no wobɛtumi de atoɔ na agya wahwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi ɛkorɔ yɛgo so yɛn sɛ kyerɛfoɔ nso deɛ yɛato mu nyinaa agom saa berɛ a me ne wokasa afia burodua ɛwɔ ha saa nso ɛna
ne sɛ deɛ yɛde ɛbɛba bɛboa no yɛwie a nkonnwa canopies ahodoɔ afei nkanea yɛtweeɛ nsuo ne nneɛma a yɛfa yɛ nyinaa logistics no yɛtumi de bi atua ka nti yɛba yɛbɛn no yɛgyam santema awura yi no na yɛboa sikasan so ɛkwan ɛso bi ama nneɛma nyinaa atoto yie yo kwasi yɛde wase ɛne nti abusua yɛde sɛ yɛ a yɛkae wɔ sɛ ɛnnɛ sɛ ebia wonya ndo hanom a maana ma ɔto na ɛbɛ mmɔden a ne bra ɛyɛ Manhyia Bogyawe aha ɛna ɛnɛ yi asantema nyinaa yɛ nyinaa no yɛbaaba bɛhyia yɛ a yɛba bɛgyam yɛ nana yɛadeɛ nyinaa nana asante hema yɛ nnɛ wakra ɛkɔ wɔ nananom hɔ na nkitawodie deɛ ɔno nso bɛyɛɛyɛ ɛde bɛboa asanteman no wɔde ho ama ne ɛbɔ ɛde kɔ akɔda nananom ɛwɔ asamadoɔ ɛno nti bra na amammerɛ ne amanneɛ biara no ɛnɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ hanom no wo nso woabaabaa bɛhwɛ bi mesrɛ wo a ɛntena fie na sɛbesɛbe yɛka ne sɛ yie ɛnyɛ sukuu dan mu nkoa ne yɛsuayɛ sɛbe akwanya a ɛduuberɛ bi a yɛnso yɛnya yɛtumi de ba Manhyia potosoɔ na yɛbɛhwɛ sɛdeɛ nananom ɛsi di ɔndwuma no ɛna ɛnɛ ama yɛso yɛtumi nya akwanya a yɛkuta akasamuhɔnhɔ yi a ɛnɛ yɛne wo ɛtoto nkɔmmɔ yi ɛno nti bɛmmɔden a ne bra Manhyia kɔtɔkɔfie ne bra bɛhwɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛsi kɔ soɔ ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie ha na ne nyinaa no na mego so na mekae wo sɛ ɛnɛ Grace TV yɛdɛm live wɔ hɔ ɛna Cheers TV nso no wokɔ dikoda no so a meso bɛtumi ɛho yɛn live wɔ hɔ wokɔ yɛ Angel TV nso a yɛdɛm live wɔ hɔ Pure FM ɛwɔ Pataase yɛdɛm live ɛna Angel FM Kumasi yɛdɛm live wɔ hɔ ɛna ɛyɛ Angel FM Accra ɛnso yɛdɛm live wɔ hɔ ɛno nti join yɛn ɛyɛ Angel Broadcasting Network abusua no ɛso papaapa ɛna ne yɛ nyinaa yɛaka bɔ mu a yɛdi dwuma so na ɛte sɛ yie ɛno nti join yɛn ɛwɔ Angel Broadcasting Network yi so na ɛnɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Manhyia Bogyawe ɛyɛ Manhyia kɔtɔkɔfie no yɛne wɔn hyɛ na ma wɔn nso wɔhunu ɛyɛ nea ɛkɔ so wode wɔntumi amma koraa no a ɛnyɛ hwee wode ano sɛ wobɛtena wɔ afidie ho na agya wode ato yɛ Angel 96.1 Kumasi Angel Pure 95.7 ɛwɔ Pataaseɛ na Angel 102.9 ɛno nso ɛyɛ Accra na kyerɛ sɛ wode ato hɔ na wɔtie ma menkɔ GM hɔ yi na mensa de GM ɛntwetwe nkɔmmɔ ɛkakra na memusa no GM wadahoma yɛbɛyi yɛbɔ dawuro paa sɛ abambɔfoɔ no de nneɛma gugu akɔɔ mu na wohwɛ ɛkwan yɛbɛfa so a yɛbɛwura mu obi accreditation a ɛsɛ wode ba ɛne adeɛ yi menim ara dawuro a yɛbɔɔyɛ no wakɔ aprɔbɔ kakra menim sɛ wokɔ yɛyi saa pɛpɛpɛ na wohu no sɛ anaa wode asɛ yɛasan tu agum asɛ obiara de ne ka wuram menim ara saa na wohu no deɛ teɛ no sɛ ɔn sɛ the word Manhyia Palace nankasa no atɔn no ho ɛna akyerɛ nea ɛyɛ enti sɛbsɛbe mprɛduasa woyɛ nyansani a before sɛ wobɛwura mu no ɛwɔ sɛ woadwene ka kyerɛ wo nea ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne nea ɛnsɛ sɛ woyɛ wonnim koraa wonhyɛ da nto mmara no bebree wo sɛ yɛwɔ abɔnten nyinaa firi yɛn kwada berɛ mu bɛ nyinaa no yɛsɛ sɛbsɛbe obi nkyerɛ abɔfra nyame na obi nso nkyerɛ deɛ ɛyɛ no wɔ Manhyia mfie obi anim sɛ wɔte kɔkɔɔ soɔ asantehene aha no wɔteɛ ɛna asantehene nso ne mu duro ne mu ɛyɛ a ɛyɛ no ne mu deɛ no wo ba wɔ sɛ wankasa wɔhyɛ aseɛ toto nneɛma yie na wɔsɛbe wodi efie nyansa ananteɛ enti ɛwɔ mu sɛ bambɔ dwumayɛfoɔ atoto saa nneɛma no nyinaa adeɛ wɔn mu a ɛreba no nso anya ahwɛyie bi ɛwɔ wɔn adwene mu dada sɛ Manhyia mfie na mekorɔ no ɛnyɛ baabi a sɛbe ɛyɛ kɔdi agorɔ ɛnyɛ baabi a ɔho tɛw a wokɔ ɛma ahokɔ tɛwoɔ number 2 berɛ no koraa no bɛsa akyerɛ sɛ asantehema na ɛda fam no so ho enti sɛbe wommuadeɛ koraa no wommuadeɛ a baabi a asantehema aka nkyerɛ guo ɛhɔ ne kɔ pɛtɛpɛtɛrɛ baabi ɛti so ahwɛ a ɛnɛ wɔn mu ɔma ba
menhyɛ yi fie ha no wɔn hyɛ da ma bambɔ dwumayɛfoɔ no brɛ kɛseɛ biara wɔn hyɛ da ma wɔn adwuma biara ɛso obiara de ka kɔmpɔto no ho dada enti yɛka sɛ fa apɛ ne wɔafa hɔ aha no mo nyɛ NPP ne NDC ba election ase aha no mo nyɛ baabi a ɛbɛto aba aha nyɛ NPP headquarters ɛnyɛ NDC headquarters ɛnyɛ party office ɛna ha nso ɛnyɛ baabi a yɛbɔ nkuro eti so ahwɛ a obiara di ne ho nu na wɔde awuram sɛ wɔnim baabi kora bi obi bɛfom mmara kakra koraa no wɔkɔ koraa wɔyɛ very careful ɔhwɛ ne nanteɛm ɔhwɛ ne kasɛm enti woto w'ani ne yɛ obi bɔ n'ani kyerɛ pɛ ɛhɔ ano adi so ɛno na ama di kɔrɔm ɛyɛ adwuma no na megye ne sɛ sɛ yɛa nso na ɛbɛkɔ no wakɔte sɛ ɛbɛwie deɛ aka no sɛ bi a obi ayera kakra ɛnɛ kora me akora bɛde kɔse pɔ meyerae baabi akɔse de bi kɔwura so ɔde aha de wɔteɛ 24/7 enti mebɛte kɔse ba yerɛ sa bɛfa me enti bibia kwasi whatever ma afadeɛ wɔtɔmmerɛ bi a ɛyie sei anaa wobɛhunu na mmabaawa mmeranteɛ yi wɔn afadeɛ a wɔde ba wɔnyɛ hunu sɛ ɛyɛ tuntum a na ɛyɛ kɔkɔɔ deɛ wɔtumi fa ɛnna yi woba yɛ yi wobrɛbrɛ sɛbe w'ani ase na wohwɛ afadeɛ ankasa a wɔmanfoɔ de ba no wohunu aboskeleke ne ntaadeɛ bi basabasa bi saa anaa wohunu minim ara sɛ na ɔso hɔ no bɛda ase sɛdeɛ afadeɛ no ɛteɛ no nokwasɛm ɛne sɛ sɛdeɛ yɛ tuntum ɛne kuntunkure no deɛ mammerɛ kwan so sara ɛna ɛkɔ saa ɛna yɛhu no ntoma no ɛdɔɔso ɛna ɛnɛ nkanka ɔhwɛ yɛ ne a yɛkɔba yɛ a dodoɔ no nso ahyɛ ntadeɛ nanso deɛ ɛma no ɛdi mu na ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so paa ne sɛ ɛyɛ tuntum na kɔkɔɔ no nso ɛdeda mu sɛ wohwɛ aka na wɔtwe yi deɛ na wɔtwe da deɛ dodoɔ no a ɛyɛ tuntum ɛne kuntunkuni saa nso ɛna ohunu sɛ kɔkɔɔ no nso ɛdeda mu a saa ɛna na ɛsɛ sɛ ɛkɔ no enti afadeɛ no yɛnya nhunu sɛdeɛ tɔ da bi a anka wobɛhwɛ ɛyie sei no ɛhɔ ɛna ɛsɛ baabi Nyankopɔn ɛbɔ na mpɛsie no ɛhɔ na abɔnsam so ɛtoto no kɔɔ bi no ɛnɛ hu sɛ ɛsusu na ɛsusuo no nyinaa no sɛdeɛ na general manager ɛka no ɛyɛ manhyia sɛdeɛ manhyia siteɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ ne ntotoyɛ ne nhyehyɛeɛ ɛne anidie buo a yɛde ma manhyia no ɛka ho bi ɛna ama yɛhunu sɛ afadeɛ mu no yɛhunu sɛ yɛbɛka sɛ decency no ɛwɔ mu paa a yɛbɛtumi abɔ wɔnom a ɛba no aba soɔ paa ɛwɔ afadeɛ ho na ɛyɛ dɛn a wobɛhu sɛ ɛyɛ dɛn a sɛdeɛ maka sɛ baabi Nyankopɔn ɛbɔ ne mpɛsie no na bonsam so to kɔɔbi no maako bi deɛ ɛwɔ mu a wobɛhyia nanso dodoɔ no a ɛna amammerɛ kwan so a yɛtumi ɛhu no saa yo GM wɔdeɛ wadawoma sɛ wohwɛ ɛyɛ certain arrangement ɛwɔ pɛtɛ no so a ɛnɛ wɔn sɛ yɛanyɛ no wɔ park no so ɛnɛ wɔ so wɔyɛ no wɔ Begyare na menim woba yɛyi a wofɛ mu yi sɛ na wosi ehunu nananom arrangement no wɔ mo kwan a nananom apɛ so ahyehyɛ kanea sɛ obiara ba ase wɔ nim baabi a wɔkɔtena menim sɛ woba yɛ wɔhyɛ biribi nso saa nokorɛ me ankasa nso bahyɛ biribi nso saa na ade baako koraa ɛfɛ ne sɛ ɔn sɛ mpɛ bebree no ka yɛbɔ tent saa no a wobɛhwɛ no ebi a sɛnka tent yɛ te asie saa ebi a
Angel Broadcasting Network. Ne de abo ho. Na ye de ne ha. Sa. Etike ya ye nse no obi obetra se bia no. Eni ba bia wo kwetena. Eni ba bia obetra but ukọ VIP ho no a. Yes. Aside the say one more ede tent na so na de market say bia ha eye VIP aha ya hemfo dia no. One more sign the individual names. Exactly. As at a tare enkonwa no ho. Enti wudu ho no a let's say we are hene a woni baby abekwa akotena. Yes. We are politician a woni baby abekwa akotena. Na we say politician na woni baby abekwa akotena no. We wura politicians no tent na sia. Ansa na sato honorable asumasi honorable abenten. Yes. Enti me kwasi ko ye no. We ko wonu say baby a presidential days ho no. Okay. Omampani John Dramani Mahama make us say what to kwan or Japan. Okay. One more akwaye enshemu bi ho. Yes. Etu akọ ene ya wada ebrada ene kire se na ene ya wo. Enti ebrada no ena okotu ye. Enti shemu no ye embra ene ena wo kina fie na abawie ye. Obesa akọ Singapore. Eto mampani weni ha. Eto kwa no mampani John Dramani Mahama. Ni seat eni ho because officially no menhia protocol no nim say o mampani eto kwante nya dia o krom ha na so wo man mu. Na emom no wo hwe ada edire dia bob nkonwa ne bi ho a wo chief of staff owura Julius Debra na konyesi wo. Enu achi wo national chairman Edema NDC Amajokura no Betre Owura Johnson Esedun Katia Akonya enimi dini aboha Owura bisa Owura Fifi Kwet NDC for Church for Penny Akonya enimi dini aboha Ukwa obasai ehunu possible akonya ba kwa na me de kwasikwa adwene esusese bia ebe mampani abidi akire eye professor na Jane Opoku Ajiman akonya ba ko bi ne dini ba ho bata konya no esi ba bia penfo ntia pa impossible ba hwe na bia sesa kura ne dia ye hunu owura Dr. Ofosu Ampofo ne dia ewo ho na wonum ya ba mu penfo na me bo na mo yi penfo party se kane mampani John Ajekum Kofo a ye hura patana se no ye ko hunu na konwa asa ko say o mampani dada George Kumkofo enam say ne nan aye ne yanti no na konwa no a wotimo no ene ba bia wo mede na konwa kra abafro ne nyina manhia ayefie aye ntutuye ade ama ne dada okay ejo ba ya na so mede ne future no afro no akwakwakwatena se okay o mampani dada na arodan kwa akufo ado ono so na konwa ene ne dini eboho na so beba eduachi kane amampani abidi akire eye Dr. Mahmoud Bawumia ono so na konwa ni dini eboho sa ekwa mane kosi se empo kane kura chief of staff eye mame opare ono so ne de ebo etina na wo sha protocol for no a wo mo eye ehihye niam ewo manhia eye ye nana Konadu Yiadom ya toso miensa nana sante hema ne da otwi dan mu no kese o ma yade pa o ma tutu ne ma no a ma bibia so papa kwama aprepre ene fa ha ma yira wesia enya de mu etime kanfo wo mo ahihye ne ma protocol for no be kanfo mo pa ya kasa yemi akwa bi dinkra legend kwame dinkra edibu akotene papa ya bo ma ba so papa o ma ya de pa kwasi whatever ma mi samu sa one say eja ye ko eye bia say ye na watwi dadie mu say ye doti ye mu ubehunu say bia obi a wo ba bia no wodu ya no atiase dwom no asase no wochia wodu ya no atiase dwom no asase no wochia enso se ben na ewo ende dadie ya ye die hintem se bia obi a wo ba onu abetimi atiesim no asase no wokochia kura so peso otisim kura wokochia yewura sanetie me da se wasemi eboa
ama metumi de bi aso GMD ne so se obi sa no se asetena no ene hye no na okọ sa diplomats no name afei ministers of the gospel asofo no de no so no sa na wohwe na nanom ehemfo nso a Manhyia no yɛkasa sante yɛ ɔman saa nti sɛ ɔhene no ɔtena se a wahyehyɛ ɔman no na atwa ne ho ahyia ti fekuo biara wɔ n'atenaeɛ a onim baabi a ɔbaa bɛtena saa ne teɛ enti ɔno a wo sɛ ayekofoɔ atwa ne ho ahyia afei kontere akwamu benkum nifa chidom adɔnten nkɔsoɔ malwerɛ ɔmo nyinaa obiara nim ne tena berɛ nti ɔbaa ya neɛ n'ahenkwa ɛde n'akonnwa ba nim baabi ɔde kɔ akɔsie ɛnɛ bodwari a watena yi ne nifa so ɛyɛ ne nifa ne benkum yɛ benkum afei n'akyi chidɔm ne sɛdeɛ ɔhyehyɛ no saa ntohwɛ kyiniiɛ no a sɛdeɛ wɔasi ahyehyɛ no fekuo biara wɔ baabi a ɔbaa bɛtena ɛyɛ dwabere mu a anka bɛhunu sɛ ɔhene biara yɛde ne fra n'ahyɛnsodeɛ anaa n'akyi akwan asi n'anim enti ka bɛhunu sɛ amanhene kokofu bɛkwae dwabere nsuta obiara na yɛde ne deɛ asisi hɔ kamakama enti no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ enti no sɛdeɛ obiara ba nkɔba bɛkyia no ɔba aba bɛtena ase ɛyie wura no ankasa ɛba bɛtena ase ɔbɛtena ase a afei na akyeame ɛbɛma kwan na wasɔre akɔ akɔkyia ɔkɔ a ɛbɛto din asomasi ɛna ɛɛba no wakɔ akɔkyia saa na aban mu mpanimfoɔ ɛbɛba ɛyɛ papa no asɔfoɔ nso a aba afei wɔn ba ɛyɛ saa firi ama ahodoɔ soɔ wɔn nyinaa yɛbɔ wɔn din a na wɔn akɔkyia ɛyɛ wura no ankasa ama ne yɛakɔ ɛne hyɛden sɛ onue na yɛn nso yɛnue ɛwɔ birikyi a abɔ santeman. ɛnkyɛn yɛgu so kae sɛ bɔmmɔden no join yɛn ɛwɔ ɛyɛ Angel TV ɛne Angel FM Accra, Angel FM Kumasi Pure 95.7 so Kumasi sanso ɛna ɛnɛyi wobɛtumi amonitae yɛn nso ɛwɔ Grace TV ɛne Cheers TV ɛso ɛne nti join yɛn na ɛyɛ feed biara no anaa wopɛ live coverage no ɛde a ɛneɛ na wajoin yɛn ɛwɔ Angel Broadcasting Network na nea ɛkɔ so wɔ Manhyia ɛyɛ budwawe pɛto so no ma wɔn nso wɔhunu nea ɛkɔ so ɛnɛ yɛn nana yɛadeɛ nyinaa ne fotabraba amansan nyinaa no ma no wɔbɛntwere boa ne ho bɔ to duro mu no wɔfuntum mfɛmfo da nkyɛmfɛmfo pɛne nso wɔsɛ yɛn nyinaa nso yɛdidi a na yɛkɔ hɔ ne yɛkɔ ho wɔne hɔ na ne na wakɔ hɔ wɔne ɛne nana asante hema nana Konadu Yiadom yɛ a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛkɔ ho a ɛnyɛ yie sɛ deɛ adeɛ ɛsɛ no ɛna deɛ ɛdie anagye saa deɛ ka no saa ɛdeɛ deɛ wɔn no di adeɛ wɔn no yɛ deɛ kɔm de no saa pɛpɛpɛ ɛne nti abusua wadaroma ɛnɛ deɛ sɛdeɛ yɛde kia ka no sɛ wopɛ amammerɛ ne amanneɛ atie emu nsɛm ɛne adeɛ a
woman to one so many chronon quanum bobono, woman in a big more opposite in a Zampa, also for. Nse nipa bebree na ɛhwɛ nipa mpempem na ɛhwɛ Grace TV, Angel FM, Angel TV ɛne station bebree ɛna ɔhwɛ asɛm a wɔbɛka kyerɛ wɔn a wɔn hwɛ yi sisi. Yo asɛm a mɛka ne sɛ yɛsrɛ wɔn ntɔ homecoming no ma yɛhia dɔm yɛhia brɛmanfoɔ awɔhoɔ wɔn atu kwan a wɔn brɛman a wɔn nim deɛ ɛkɔ soɔ nti ade srɛdeɛ ne yɛde bɛto wɔn anim so wɔn mmoa yɛ na wɔn ntɔn wɔn ayɛ sɛde bɛ da wɔn nyinaa bɛti. Okay, ma yɛna wɔn ase mete brɛman anaasɛ mifiri brɛman ɛna yɛne wɔn atwetwe nkɔmɔ no ɔpanyin kyerɛ a ɛgɛ sɛ ɛyɛ otumfoɔ ɛsi a so yɛ adwuma bere a ɔkɔkɔ gyina home ɛna wɔn bɛyɛ saa homecoming ɛde ahyɛ nana ɛne onyam te so wɔn ate sɛ ɔbaa panyin ɛkɔ kura wɔn ntumi ntena ase wɔn nso aba mɛnhyia sɛ wɔn abɛkyia nana ɛne ne mpanyinfoɔ na wɔn de homecoming no nso ato dwa na aboa ma wɔn a wɔwɔ akyikyiri bɛnkyɛn na etia umotumi ababi eye on the 27th December 2025 yi e bibia nke ekozo tu yanza fro bia se endru a momra enye ma sudubi na omoto aso Okay. Ekopem se nko ekrai ede GD the Savior Church set me kase efrano pa wanama sorry to John ede asasa wanom ewona na hema animu wonwo omuso omuntwa mu emfiri wakra wanom ebom paye asrese twede mponye Pom, a betty and an ekra, a bessie amaye. And it's one of us of one penny for you now. And one of for Abraham, and then penny for a car, one of Abraham, and the chili for you now. I say, I don't see. So I am His Lordship Justice Sir Dennis Ajay, Justice of the Supreme Court, Emmanuel Akwaba. We welcome His Lordship Justice Sir Dennis Ajay, Justice of the Supreme Court. And so, I'm grateful
for your presence here to observe the 1 week observance of our Queen, the name of Konadu Yiadom III. Hello. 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 Abraham and Benita Dajon and the Obofour Sabre Wudruha Obofour Esruwana what's in a say Ghana man Benita Dajon and the Obofour Obofour Eba the enemy from Pejafie minimum mamre minimum money Miss Mubiata. We are now observing the arrival of the I'm grateful to you, Your Excellency. Grateful for your life, for your prayers, and for your support. So we thank you for gracing this occasion with your presence. The gentle giant, John Obofour, former president of the Republic of Ghana. Long ago, we witnessed the of the former member of parliament of Manhyia South, former running mate to Dr. Bernard Bamia, Martin Obofour Pampa, aka Napo. Sama mama ekwamu ena mama reka person so ena amaye mama eba person mama se mama enu ena as I observe the process of Honorable Alexander John Aku, the former regional minister, the former minister of chieftaincy, and the former MC of Obofour, Honorable John Alexander Aku. We efficiently call him the gentle giant. He is blessed with wisdom and his interpersonal relationship is unquestionable. The former president of the Republic, His Excellency John Obofour. Your Excellency, you are welcome. As we have all gathered here to observe the 1 week observance of Konadu Yiadom the centennial. Behavior and and
you're right with the so and you're just saying that it's in one of and I want to watch that. But we and you got a mom and that John as a cool before. You can't not some the door. You want to Papa, you don't say so. Then you have appetite. Son, no. Nakane, Mashebajani, and now, Messia, and a 4 bottom person. So, Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia, were NPP Abonokuni Demo. I was also a free Messia. When we young for Matthew, Opoku Prempe, Dr. Ekanidemo Obofour, with the kind Abatana say Dada. Sanso Enna, John Alexander Akon. When my young friend, when you group on cratch a penny pay, we did the breppy, Ninjinara, one of Edruha, and then when you share, and a chitain, one better as on to mine, guess and I watch a day, a bay crabushy, and it's here that one when I say, near my one of Aquaba. Sanso and I yas and then human and penning for. When I'm a drawer, yeah, what's not say? Fena Mansum Quanta, Hene and Wahima, and then I'm penning for one a baby draw. Mansum Quanta. Mansum Quanta et Nasi. Yes, Ramo, a janum and Hamaye, a janum ayabiti dodo, Adarumo, any day of Bonia who Brasia so. Nananum et Nasi. Yes, Ramo, one more Tanasi, we are one more Nimu and Naho and Maye. Senananum et Nasi, ya dear Chino said, ya, yes, Ramo, or Boquine so, and Brasia so. Na ya kwa ya chiri hanimo na fe ya fa konya ne bini atena TV kase no achi na ya nyina ya hwe na ayefe eda mu nyina ma se ya nyina ya tie na supem na de eye adwuma
Yes, Nanano Madaroma. Asante Maya de Shia Yabeshiamo. A Janin Finfino, a bitty bitty dodo. Yes, Ramo and Finfi high bitty bitty dodo. Yes, Ramo Mummy in a year. Yampa baby in a year. If it's as I say, dear, Bibia, a dear dance, a quino and tine. And the antenna sepreco, Madaroma. Yes, Ramo. Yampa Kunyani antenna sepreco. Na mfimfini adeɛ abamɔfoɔ ne mma yɛ kwan sɛ yɛnyina ha ɔmo mma yɛ kwan ɛno nti yɛnka yɛn ho ne yɛmpɛ baabi ntena prɛko ansa na ayɛ meyɛ na mayɛ na afei wobɛkɔ na nkonnwa no nyinaa na asa mesrɛ wo Yasama, I have one for you now. Maybe a mile at
Nana Obofour has just arrived. President. And the members of the Ghana Bar Association. Sanso and my Catholic as a sophomore and penny for the most Reverend Justice Yaw Anoche. No, and Archbishop, when I am Archbishop, I will massive thousands. Sanso and Bishop Emeritus, the most Reverend John Obofour Ajimai, Bishop Konadu Yiadom Diocese. Sanso and your wall, you know, as of war, I would go be so ever have. Apostle Yaw, a J Party, Church of Pentecost. Apostle Peter Zemeke. And also our Church of Pentecost as a whole. We are calling the presence of members of the Ghana Bar Association. Lawyer Yaw Obofour. He is the immediate past national president of the Ghana Bar Association. We have the national vice president, Victoria Bar Esquire. We have the Ashanti Regional Secretary, Shadrach Obin Yabel. The Ashanti Regional Treasurer, Mavis Bohan, and the Ashanti Regional Social Secretary, Kwame Ofour. That's a brand. I have done the things of the former Minister of Education, the MP for Wisdom, Honorable Oseyo Abiji. Yes, Ramo, Yadia Tuja, Sababi, and Anano Matina. Yeah, will be you know one when him and into Mr. Mujina, a buying not cheap. Yeah, voice seen an animal anymore. No, about one is a one, sorry. One more day, and ma eba. If we say ya ka, yam pesa ya beti. TV can see what park and so. Yena yam park when you what's lecturing. Yabu the aqua so in our ha. Ada Roma, and ma a bamboni be a far by chow, and more be a far bet ain't chow.
ɔde twawa ɛbɛyɛ me yia nti mesrɛ mo moma yɛnyina yie yɛsrɛ mo momfiri nananom hemfo anim yɛsrɛ mo wɔn mo de yɛbɛdi wɔnom ayaw nanso yɛsi wɔnom anim ɛbɛyɛ dɛn ne wɔnom ahunu dwom yɛsrɛ mo a yɛmpam mo dabi yɛmpam mo na mmom yɛnkɔ park no so sɛ wonni akonnwa a wote soɔ deɛ a ɛnyina wɔ biara anim yɛnkɔ park no baabi a tv kɛseɛ no sie no na yɛnkɔ gyina hɔ na yɛnhwɛ bi ɛwɔ tv no so ɛda mo nyinaa ase Yes, I'm presidential days here. Oba Nasa Udi Emoha, then why not Nancy? Yes, sir. Yashada Edidi Abubaho, and the Sanyawadia, men why do you know? Not Nancy. Men why do you know? The SLP. A free Amra and Sanshani na Eroha. Now, as I welcome the former Ashanti Regional Minister, Honorable S.K. Obofour. Sabre with Monyafo Aseyaw Educhu. Honorable. Hello. Sabre, hello. Hello, Sabre Ghana Baptist Convention. Omo eno amasa fo mpanimfo nyina womo adruha ye nyina yaba pedi na hema na wochida Sabre and Shosana na ehai abba Identity actually your bibi Esuma dress Santamai when the brother revumo a dear and sign and so quanta a yaira Santamai Yaniabre and then see ever say Yamianom and man and member in a da. Waramo tene. Sabre, hello. Sabre, basama hene, panene hema, ene natina mkonya. Sabre wamo aba atina se. Epa mocha yenyane nte se, bebia mampo hema tie no, edom ejina nenim, yesramo mwadaroma. Obofour yesramo mwaye.
Sanya Yedemo Edi Komano, Sanya Yedemo Ashe, a free Nansan, ever since Sabino, a Sama, Monia Jumano, and Famana, Adimo, and now red carpet also, and Yaha and your interviews, and Yaha and your tones. And Yaha and your tone PK, and a handkerchief. A soldier for any a police for a summer. And come on, Yadi, now working. Mama, Diana Mofanya, Ajuma, Obofour no eguso esre se ebeya rewu se womo epia obi e de free fifi ha adinti eya chapa ene sre ene wono esre bisa se de adro no e wose ye ka na went ya we ni de twato na e wose wono ayusu en shapia wono betimi na money epia nipa e free fifi ha I am reasonable force we are one with me now. He is here together with his management and the board.
ɛna mahene na abɛmpo nyinaa tena ase eti yɛtwa yɛn ho abasima na yɛbɛfa ɔfa ɛtɔ so ne de abrɛm sɛ ɛyɛ kanema mpanin John Agyekunkufoɔ wɔ ha the British High Commissioner to Ghana wɔ ha ɛyɛ IGP ɛwɔ ha no mo afei nso Supreme Court Justices bebree ɛwɔ ha kane mmarahyɛbadwani de ma Manhyia Original format to book pempe ewa nana mama hene ya bempomfo ha je se Ghana man nyina e na aba bedru ha sabre eti e twa ye ho abasisi a na ye de ofa e to so no e de abrem be ko ba bia ye basisi a
sa odu fete ne no dala fete ne fete why na betime na na browa abetite no papa akwa ne tana no kotoko why na betime say to good man akwa say ship no pa oje no aba na twende na say ko man ne no say o say to openyini openyini slow o ka fa Asante Kotoko no sa yabetu Asante Kotoko ani Asante Kotoko na sa Asante obi Asante wo ade Asante obi che hey ana rahwaba ani braba sa na che se yakwa akon aha ntie sa ye kɔ no wokɔ ankogina hɔ wokoto na akra boru nsinsemu hawa de kɔ na kasa na akrabo akase obi so tiase enti nyina ho wujira ho akrabo be kasa o eno no enti ye kosa kotonako Asante Kotoko sabre die nananom abapa na sabre yene nananom bi edi enkomo na ya hese ebetimi nananom bi edi enkomo kakra na ya hebe bomo so efri ba ya ne araho abanti omu nyina so de osun banana ya mo hado back business na tuma ka mantio sabre nananom musomo dia araho aba be kan Asante ho se mu free ne ba na mu free ne ba me minimum prison hina me wo enkransa oye nana Asante hina PSC yene no na ba na atweda yase se bebo na yamadananom yakɔ etimu amoba nyina mo ya mampusifo yewo mampusifo yewo frafrafo yewo grusifo yewo sisala and yewo gruma form and nyina efrim kranza anti ahefo na obi ane ne dom sa and ya ba sa mo doso papa sa ya doso na mo free kranza ne ya ba yene ya hene nana kranza hene and yene na ba na mpa no se mo doso pa je ma ne mema mba sa nana okay oh mama ya de pa na mo hempo na ngasa ni di say yene ya fran nana ba 4 Nana Bafo Otoso 9 and I mean so your friend and grandson in your friend Langum Kadilabke. We dey yanshe uba ye Asante mamre we hu ni san o kan say na kwasem ni Asante mamre efe we dey Asante mamre tutu a and na we dey tutu man principal ye dey ho san say yeso ne ye wo amamre efe sei wo Ghana ha. Yadamase pa samo so mababa kan ho a e nyina yesu na ahima sabre mampusi ose omo ebi ahemfo no omo do so mo fi kwansa na nana no mo maka ho abomu a omo so aba omo so de osu aba be bo osu nti omo nyina no nana no bi aye dabumba na fe omo nyina kekan wo abomu a omo so aba wo fa fade no so adamu surunko ande uwa wa omo che no mufubu no omo bibia no omo so eche omo so amamre ya sabre enibre no mu ani ejina sabre enibre no mu na ewo ya yekuso wa ko se nana no betu nkonwa na yeso ye de akirako
nti ɛwɔ ha yo sabe nana sala hene so ebeka mi kakra nana yamama ha amamo akwaba e pa cho mejo so na udin ne udibra den medidi Isa Yakubu Bazak na hene wo hen me nkwan kwansa Bono East kwansa sala se si ya me no kasa yi na me acting zongo hene e won kwansa okay na se ya ro so mu mabai mo me wa asante amamre ni amanye se na so be kan da che Ghana ni wiase na asante amamre no am se yewura Oma yenya ne ntie se neswa edafam di auto yanka ama yeso ye hye ne boss ne ne beba na ya ba be jam no di so hu ya na ye ne nana bafo to so nan ena ba ye se ye ba abejja no na wa ba be jam ne so a e ya asante man hema ya damase pa ya so dawase munyira mu fi kwansa na ya ba che hemfo afa bia de ne dom bia de ne fo hemfo ni nyina obi a de ne dom eta na na chi e me ba tribe bia hene sa pepepe ya na ya ne ti ye pa ndi bi obeka bia na se bo ne chi dom no se mo do so papa enya asem ketwa enya yo so fo nya se ko se Aboma nti sabre pa de o se afi na wo be hwe bi dia den sabre de dom e wa no enye dom keto akura dom no agba pie so papa binya ba bi nyina akura nipa pem mu nipa pem mu na yegina ya wo nipa pem nipa ba pi agba pie so sabre de obi se oba ahembo no pa dia den nipa no doso nyina ba bi nyina nipa no agba pie so nipa no agba pie so nipa no doso nipa no aba apio so agwasi waso awon ya kan se de ni ba go etu no afere maso hey etu no otutu onka pa etu onka ne me say asante de o di asante na mzu kuma apem so apem beba asante wo bi ka na asante obi kire etuo pa otituo nkanka sa etuo enya asem ketwa kura enya asem ketwa edom agua enye dom kuma ananom amamra ni amanie etuo otituo nka ya enya asem ketwa ni nyina no areho ya aba anibra aba bichi aba anibra aba nyina no ya reho aba ni ani blaba rich abo yesamo wa owo adoye anase sabodi biano eye standard chartered bank for awaha omo ana aje sabodi ani achodi le da yebasho otino ninsa difeswa and standard chartered bank for na odi achede eba odi sabodi eba odi abaye eba yo said mame ekano wa oboso to ayo bia and na oji de ya to ayo sabre enya sabodi ana yeje ewa ha ensafo sika ani braba kebeje ani braba ne ani brother kasiya pa ani brother o tse sese be wa bre wa da wono to the jazz ne penny for nana over sabre program about transit na oba no wo hwe tani bi edi kan ya ne de animu tane na fe ebi no so de do so bi sese sa mamre ye prakwem na santimewira onu se
esuma duru no so ahụ ụsọ tani a nana ewa amamre bebree etuo de su no pipaw na m sɛ nya asɛm ketewa koraa nananom atena se nananom tena se si a na anibere aba sɛ na sɛ mɛka sɛ yɛdi na yi ɛna no firi hɔ a na aka dɔteyie yɛka dɔteyie a na asɛ kyerɛ sɛ dɔteyie kyerɛ sɛ yɛde nana yɛsi hima wie a na ɔhema ɔbɛba no baba bɛyɛ n'ahema nso so ayie ɛno nti na ɛno nti sese deɛ asanteman wura n'ani da koto mogyam a ɛde bere aba manhyia ahemfie ha papaapa ayie sɛ woma yɛ a ɛma ɛsiane sɛ aha bɔma be nti pɛ ho asɛm ɛma ha woba a wonya baabi ɛnyina mesrɛ wa ɛnɛ asanteman ɛdi n'akonadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa yɛdi ne na ɛwɔ manhyia ahemfie sɛdeɛ mede kaeɛ no yɛdi na wie a akyire no na yɛbɛyɛ nana dɔteyie kyerɛ sɛ yɛde ne kɔ akɔhyɛ dɔteyie mu ansa na akyire yɛayɛ na yie sɛ yɛsi ɔhema foforɔ a ɔhema ɔbɛyɛ na yie ɛno nti ne dɔteyie no ɛnyɛ sɛ obiara wuyi a wɔsi ɛkɔyɛ dɔteyie daabi ɛno ɛyɛ nananom ne ɛgya ma wɔ mu mesrɛ mu a obi wu kuro a yɛsɛ watoa nananom wɔ nseɛ do daabi nyɛ obiara na ewu a bɛtumi aka sɛ watoa nananom wɔ nseɛ do wɔnyɛ wɔhempɔn wɔhema bi a daabi nananom a ewu kuro no owi a wɔkɔ akɔtoa wɔ mu aberanteɛ bi sɛ sukɔnoma bi kura wi a wɔsɛ watoa nananom wɔ nseɛ do daabi wosi wawu panyimi bu a wɔsɛ wadana to hɔ anaasɛ wafiri mu anaa wawu nananom ɛne ɛka sɛ wɔnom atoa nananom a wɔwu dada no ɛwɔ nseɛ doɔ nti monhwɛ saa deɛ no ɛnso paa yɛ obiara de bɛwu a woka sɛ watoa nananom ɛwɔ nseɛ do manhyia ha ɛhuru ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na Konadu Yiadom damirifa due asɛm ato asanteman titiriw nananom ahema na Konadu Yiadom ɔtɔ so ɛmiɛnsa ɛna yɛdi ne na yi sɛdeɛ mekaeɛ no nka sɛ yɛdi ne na ɔtwe daabi yɛdi ne na na yɛahome so kakra ne deɛ ɛto aso no na ɛdi so nti monhyɛ no so paa yie manhyia ahemfie ɛna yɛwɔ a Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa ne na yi nana yɛdi nana si adwa so afe apem ɛyɛ mpinu ne edu nwɔtwe no 2018 ɛna yɛde nana si adwa so a wafiri mu eti wohwɛ a wokenkan kɔ a na kyɛ sɛ nana wɔdi mfie nson ɛwɔ adwa no so nana di mfie nson nti monhyɛ no so paa na ɛso no no mofa sɛ agya nnuro wabɔ adwuma papapapa agya nnuro gye na to aso ɛ saa bere masom ɛwɔ ahemboboa no anibere no aba no mu na yɛwɔ awerɛhom sɛdeɛ mede kan ɛkaeɛ no yɛwɔ awerɛhom mu yɛwɔ awerɛhom yɛ saa bere nananom ani abere saa bere hanom ahye na ayɛ ma abɔ apɛ so paa saa bere obi ka sɛ ɔba ha ɛbɛyɛ den sɛ obi sɛ afei na ɔba ha ɛbɛyɛ den sɛ afei na obi sɛ ɔba ɛbɛyɛ den paa dɔm no abɔ apɛ so na nsɛnkyɛfoɔ no so brɛ paa sunsun no na nso bɛndɛ ɔsom mu a ne yɛwɔ yɛsom santeman yɛsom yɛwura ade ato anibere aba dukyi abɔ asante abɔ nyenye asanteman nyinaa ɔba panyin nana hema santeman nyinaa hema na ahema kɔ bra ama anibere aba yi sɛ yɛsu jam
nipa dɔm na maaman ahodoɔ so ɛne mmeammea no pii ɛdɔm bebree firi mmeammea na aba na maaman ahodoɔ so ana wɔn aba na etuo deɛ otituo nka ɛnɛ deɛ sɛ ɛnɛ yɛ nɛ anibire paa na aba ɛnɛ dabɔne ma asante ɛnɛ dabɔne ma asante ɛnɛ dabɔne ma asante ɛnɛ dabɔne ma asante ɛnɛ nyɛ dabɔne ma asante ɛnɛ de mo se ɛnɛ de o le fɔ nti ma o o ye mi fɔ ɛnɛ sɛpɛ to akora eyi amammerɛ nie amammerɛ paa ni amammerɛ eti na yɛka obi a ɛsɛ wɔkere wɔhempɔprɔpɔ daabi na wɔdi kuro no yɛsɛ wɔdi kuro na so ansa na wakɔ ɔhene nkuro hyɛ n'ase adukurofoɔ ɛhyɛ n'ase sɛ ɔte aseɛ na yɛakɔ kuro bebree hyɛ ɔman nyina ase ɛyɛ otumfoɔ sɛ ɔte aseɛ ɔno ɔhempɔn no yɛ king sɛ ɔte aseɛ a ɔda kingdom ano ɔhempɔn eti yɛka pɔn a adeɛ mu oduro biara ne yɛfrɛ no pɔn yɛwɔ odupɔn ɔsɔfopɔn osuo tɔ kɛseɛ paa yɛwɔ bampɔn pɔn biara yɛ adeɛ a ɛtwa toɔ eti mu a moka pɔn deɛ a mo so monhwɛ no so paa yɛma mo de mo ɛba kɛsgan so yɛbɛ nipa aba papa yɛba yɛyɛ baabi na bishop na nhwɛ no ɛteɛ ne nyinaa ɛyɛ amammerɛ no ebia no ɛkyerɛ baabi a waba bɛduro sɛ wokɔ agoprama so na sɛ yɛbɔ bɔɔlo a wokɔ a wabɛhunu football na baabi a abɛyi deɛ ansa na bɛtumi abɛduru ha no na akyerɛ wo sɛ yɛwɔ yiem yɛwɔ amammerɛ fie ɛta amammerɛ no deɛ ɛkɔ so papapapa ɛkɔ so paa obiara ɛde ne ho ni kama na wo ne ho ni na abɛyɛ da yi wɔde ho ni a de bɛsi aha yɛ kama kyiniiɛ ɛna sɛ wohwɛ nsonsono yɛ da ɛnɛ ɛne aberɛ a ɛkɔyɛ mampɔnhene ayie no a wotim sɛ ɛsɛ paa ɛsɛ ɛna de baako nso ama ɔmanfoɔ amu amfa so bebree ne sɛ manhyia ha so ho manhyia ha no aha ɛso yie paa ɛna afei ɛyɛ entrances no nso wɔma bi abom enti ɛno nso ɛboa paa ɔnsi yɛbia ha bom eti ama yɛ akyerɛ so dendɛntene ɛte sɛ deɛ bi amanfoɔ ho bɛyerɛyerɛ wɔn mo no ɛno nso yɛ adeɛ a ɛka ho bie paa
enti babia ene Manhyia Ahemfie Nana Konadu Yiadom ya otoso miensa asante hema ya okwa akura na otwe ena yedie wo no afi apem ahenkro aduonu enson 1927 ena wo Nana Konadu Yiadom the third ena wafrimu afi aye emfie empem aduonu ene aduonu enum aye 2025 jese nyakopon ehira no papa yebeka se odi nkyene ekyereye na epokura no ohwehwe the last years now de bekọ no a ne ho afa yie papa ne ho afa yie pa enti angel ya wa ha na kabere ewa ha tie nyina na ye adwuma no bomu enti wa bade a we host nation enti host nation me kra de me ye guest ana bo Davi we guest enye abusha pere be da that's why abusha pere da guest Davi anya ya adwuma mo bojuma pa na ade ba ko a ya na efe ne se omua na obi akofam na obi atenase se sia no oso na mu ba no ede bera hu ne ye ede ma fo nchai me kwa na mlim ta benya akonya sabri na ba twetwe ne ma bi kura no etie fo hwe a ne dia na me nka ne ensiye tina mle bi ni uhia nkan ya na so mo ba ni ye na atemase na se wafa ba unim me sabe metie yi mini ba twada eti sabe si mini ba amini who dia na ka sabe trasia da dom ebebu me so good sabe me ho donti sana santete eti yete se nananom ba hia wo gbare efifia ya badana dia sie na me hu se sabe sante nya de ketwa ade bia no a sante ya eye ketwa dabi eti nanka Muhammad awro ma sabe nananom de ye nche omkwan okay nanso no ka omo ha chire ha nyina eda ho sanza sante so pa sabe yo yase ya fi ani kan epam ye kusufo eti aba ne se ya amrantie yi so wo mbe wi start ne sa ne ma no woni be wa na obrempon bi to na ye frenim eti mesre organize ne se asante de organize bi ani ha but o ma hini bia ko fam na ne divisional chiefs nyina de o mo krofo aba but ena no de enya ba demum we say ye improve na ye biem na dawroma wono ti ba bie asase de woni ni na bebre regu achi ya yenko a ba bia afa ya enananom aba peso a aye bibia ho yi eti nananom dawroma sabe moni da kotomo jam de nanso no emona nanom ya yesu ane ye hem na ye hwe achire se da be ada achi bia no yento aso achire bia miem atante nya ketwa sa asante anya ketwa sa asante so na ade ba ko so aboa ama ase aha no ne control no aye mbre ne se ya de m ha so pa epuse be fa se bia se matrase na ba bia menam no wu pia me besi mu pia me nua bai obi ape ba bia fa eye da mi ansa ba ko beti ahwe na mbom sa ha so na ba bia menam no enframa fa me ho ekwan da me ho ekwan da bo hu a ema control no ekoyie bujini sahar mo nso de kase na eye no Manhyia Ahemfie de kase eye no eno so ka ho bia mana boa pa asa ho the last time Manhyia no aban wa ha aban e wa ha ena ehenkwan so wa ha sabe santehene wo ne bambofo ne kukuom bambofo wo ho ena aban so sabe wo ban ho ban ena ebinum to fi say wo mo so ban ho ban na wa hwe ya bia na wo general manager no ne letter bedi mo wo Kumasi oh wo de mami akwajo de sene sabeka na matena so da bia akwajo sinya ni papa eso na krata e won sankan wo hu kofo bebre wo mo asafo hene wa bra wo mo ni bibre e wo fiase eti na me ya pa ansa mbeduru ase mileage pa
ɛnyɛ ba na maa ma ntɛm bana mpɛsɛ mi observe protocol na mi hu sɛ ɛnneɛma yɛ in order na but indeed ɛnneɛma is not in order even yɛbiem koraa no ɛnyɛ easy koraa ɛna adeɛ baako a ama ɛnɛ nhyiamu ɛho yia no ɛyɛ adesua kane no mo adesua bio wɔhema atɔ yi obi aka ne ba hyɛ dɛm wobi ebetwa ti na obi edwane nipa nyinaa edwane eti nkɔlaa deɛ ɔmo ayera koraa na ɛba ne sɛn na mmabunu yɛdrɛse ba esan sɛ sɛbi yɛsɛ okɔkɔ yɛ bi mu na nnua nyinaa akɛseɛ eti ɛnɛ mmabunu ba yɛ aba yi ɛnyɛ sɛ sɛbi ɛsɛ oloku anadeɛ Etwa tipom, etwa ne diana, etwa pabe ageno, etwa siso afasi. Say to katachie, una kani pansa, okamu frafra. Ya be dede huru ni eye, ana yesua de. Eti papa, de kwaso no so de adesua ne be de pa. Adesua be de papa. Ebe ma me no mi de ba bere. Because o se hu se sabe. Santituwe wanti wokwa. Watwo ma won mo a edam wo mo so a nti wote wo. Eti no atentebe ahodoɔ bɛbɔ yɛbɛka twene ahodoɔ na so edu pɛmpɛnsoɔ bi a ɛwɔ so obi egya na atentebe bɔ sɛn sɛ sabe Ali Baba hyia Kojo Dixon no wabrɛ no wɔn sɛn sɛ sɛ aprake to hu aprake si a ɔbobɔ na so nei yehu baabi a nanam ama hene teɛ na yakɔhu wɔn mpom na sabe yaboma wɔn mo eti ɛfɛ deɛ nanso no yɛkɔ so ayɛ ne sɛ yɛbɛyɛ de sɛ ɛbɛsua deɛ ɛbɛyɛ paa eti yɛda so ɛwɔ Manhyia ahemfie yɛ asɛsia no na ɔtwe baako da yɛ Nana Konadu Yiadom yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Asante Hema yɛ wɔkɔ akura no na yia na egu so a yɛyɛ no adeɛ baako a megye sɛ ɛha adwene wɔ ha ɛyɛ network ate kɔ network situation ne deɛ ha dedaa pressure aba so paa eti ama communication ɛha adwene wopa sɛ ebi a osande ebi a information ɛde kɔ baabi wopa sɛ wofrɛ wɔ bi wopa sɛ woyɛ WhatsApp wopa sɛ ɔkɔ social media so a ebokura data koraa na ebi a asa ɛna apa sɛ wɔtɔ data koraa no ɛno koraa ne tɔ no ɛɛdene eti ɛno ne wɔ ha kakra mesusu sɛ aba ha no mo a ebi a daakye bia no edura yie no so a de sɛ mpanimfoɔ hwɛ ho asɛm ka ɛde ma yɛn ɛyɛ network ne deɛ ɛnyɛ active saa minimini sɛ wi a ɔɔkyɛ bi a yes wodi ka deɛ onim ɛpɛmpɛnsoɔ yi wɔn mu a yɛtiatua mo fa ahodeɛ so yɛ yɛn nsɛntwerɛfo nanso ɛnam di kaka sɛ sante yɛ sante sabe baabi a ɔmampanin gyina koraa no wogyina wɔn ayɛ kɔɔ koraa ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛkɔ ɛde yɛ ɛbɛha agyake network yɛka sɛ pɛmsoɔ te twam wɔte hɔ paa megyina hɔ memba me kamera so kɔ soro nanso kwan a wɔn mo faa so de ne bɛtena dwam no wɔn mo n'anim kwan mo faa so a wɔn de ne bɛtena so antics ne acrobatic display a asante ne yɛ no process ahindu bo deɛ wɔn yɛ nkɔla koraa eti no ɛne nya nwanwa sɛ saa bere yi ɔhene ti dwam na ɔyɛ kɔɔla ɛnkɔ ɛkyɛ ɛmane nya nwanwa na mmom ɛtɔ bi so no wode ba mmuna mu a na asɛ deɛ ɛtiatia so adwuma soɔ no nanso sɛbi kurowura ɔde ne ho mate asɛ paa ɔsɛ mpɛ bebree no sɛ wohwɛ woto w'ani a ɛwɔm sɛ ha yɛ asanteman mu ne aba no but wohwɛ nnipa akuhodoɔ akuakuo abusuakuo ɛntɔn abusua weebɔ wei ayɛ bebree enti kwasi bere no bɛka sɛ people from all walks of life enti anyɛ nwanwa sɛ sɛ woahwɛ a mpɛ bebree no ɔtumfoɔ wɔtaa ka ɔsi ne mma no wɔ biara baabi a meto m'ani wohwɛ nkyiniya ase a esremfoɔ wom angonafoɔ wom bampusifoɔ wom kusaasefoɔ wom santefoɔ ankasa wɔ ha nkranfoɔ abɛduru mfantefoɔ wom akyemfoɔ wom kyɛ sɛ bɛka egugum sɛ yɛ ayɔɔ ɛno kyerɛw sɛnea asanteman no ɛyɛ wɔ man etumi no yɛ adwene pa sɛ asanteman yɛ ɔman ampa sɛ wotu w'ani a kasa hodoɔ ne nyinaa ɛwɔ mu wɔ ha wɔn nso saa kyerɛ sɛnea asanteman
yɛsi agye ahɔhoɔ fa asanteman anim ahɔhoɔ gye paa te sɛ yɛbaa yɛ yi woanhwɛ a wohunu deɛ ɔyɛ pepani wohu deɛ ɔyɛ kani wɔbiara tua fra ɔtumfoɔ nso wɔgye wɔ mu nyinaa woba asanteman mu a wokɔ ha no mu a anwunaga ɛwɔ hɔ anwunaga n'akyi yɛsan ɛwɔ ahen na yɛsisie nkran kurom nkran kwanta ne nyinaa piepiem nkranfoɔ communities eti obiara ba ha no mu a wɔnyera sɛ sɛ wofiri ɛyɛ manhyia ha no mu a na woyɛ sɛ bie kusaaseni na apɛ sɛ wokɔ kusaasefoɔ mu a wɔnkɔ akyiri yes me de Ali Baba Dan Kambari Kwajo Dixon woyɛ asantini yes na meka sɛ Sabio woyɛ asantini a na menim nea meka woyɛ Kwajo Dixon yɛ asantini Ali Baba yɛ tani yes ana ntina me deɛ wobɛto Sabio sɛ woyɛ asantini ne womfɛre a mimi yɛ tani a ana na abɛto Sabio sɛ bekyerɛ sɛn woka sɔre akyɛ me sɛ wodi ma dabi ɛtɛkyɛ sɛ dabi asantini pawuni tani fantini what I say? I like that. You want to cast us no? Enti sa mefa say bia asantini me kasa. Bitru me kasa asantini dia me so me asantini with pride. Adentina e go through pepe ni so na tani so a. Me de sabe e kwa kwosho. Tiase so tiase kase sabio sabi pepe ni sabi tani. Dabi sabi no hu tani esame agurani obi abona botre ankrani sa ana magana ya hamra no ayɛ no sɛ na ayɛ na edumre bi so a yɛ kasa no ɛna ma ɛba ne saa okay me meti ha yi okadaba ton no ɛkɔsoro tani ɛne ha wa oba use no o de be construct sentence no na me yɛ tani by aware my husband was a northerner. Me mano de Farida Majid and Samira. Me mama ya nkransa, me papa ya asante. Me no kasai. Me papa abahanu mu sei. Nkransa bredi hene. Waba. I see. Eti no, ye nyina ya abusua. Ebe ya den se me kasai. Nodna ene asante enkoko. Anase bia enzimani ene bia achimni. Eti bebe anda me no me tree na kwakwa ya me ensa triangle. Ekwa soro ha me wabusuafo ho omu na me ne omu tifie Majid mame eti ebeye den se wo be hia wo yonko na obi ekasa edi etia no eti du mre bia ye nhwe ekasa na eba abonten no ye hwe ne ye a ebe ma da we ya santini we ye tani no ye yi perception no adwena no said the GM wo be ka no ene na be ma nipa no ne bu befu ana se na kuma ebe to no obi ka chini atwere aseda ben na me fama eurade wo be ka aseda ben na me fama eurade aseda ben eti said the eti to no ade be kasa no ena kire ba bia wo gina ena kire adwene so wo tirimu se wo pase wo di nipa na tem ana se bia wo ka wasem eti me ba ya adwene pa so eti ni kasem na obi say santi wo kasem say santi didi nso santi nkai enkrofo akirem akia no obiri konfa no chi oma santi 77 commandments so omunni so 77 said there otomra yatie yanchiro bia se we 10 wa ha enti
na okesi enche obi ase dia edu time a obi ebedi hene a sansa na abedi hene no oso otimi kire se mi frefra yakona we frefra na efiri na naso bese so ene oja besi we so sa no so ontimi akire mu a otumfo kwa wan prema on dia ko wo ya de hye kojo de hye de hye ali baba ba so kojo de hye nana kojo emme onana won kwa mfie ba kosom ena me ma mfrani no ma di akira ma hunu bibia wo kojira wo ba kuro no a wo ba yira etu ane ba mame oh okay etinye obi na ton ade no mo na na mu sua de ye ntafo ye sua de me yeso odo ni wa ha wo mo aye noa aduane ma santehene achia se bare kasefo eho ana papa enfire wo no na ekoba se wo ya de hye na wonko anfie na wonko som wo be de na wo hu family tree na wa bonkro se obi oho no ma o se otwen na otwen ansa na wa de wa kwasom enu na e ma se akonwa eto a na afei no ye bisa se Ali enu na make us say we are this year na wan kwa kwasoma akonwa to a na ye wa dwese wo ba bedi a na afa ye bisa wo say amamre pen na da wa konwa no ho afa na wo se ho because wan kasa no wansom eti wonim akonwa na se ba bi efiri eti yes Professor Isaac esumra ni sen asante kwa asori kwasiada no akwa asori fiada na emom edu akro ye Methodist for ebi Anglican Roman Baptist Pentecostal ni ade ye fi se oba fia be somo a oba abosom sam eso nya abosom sam na be me oba pe me ye Methodist ba pe Muslim o me ni nyina do ye smart na nya me wo no eti baby obenya ogidi afire no from the basis na onyini na otase na beboa wa ene na wo fa na what do so eti unim ene yo ade hye pii wo ha wo ma yenkoa because omo nkoa na be som ye onim ne left and right eti no edu so say ye kopa bibia ono kwa onim ne nananom oh e wase wo hu nananom say aha na me free me nanane anipa asomasi. But here's the case, say one kasa kwa ne bi a wo ma eti animo wo ba ya dai eti du me bi a eye say Ali ye besom na ebra ni dura ya som ye o abusha we de ebian so na maso egusu amani gusu a ne ekoso abre wa chie wanye ne ba bi kro na watweda ye die na sante kwa ko hene atenase be do hene ni na chinie na no mama hene echiachia no na mamra no ene edanso sanse na watweda ene na opem so be kan che da sabi yeso sabi buru onua panini ne asante hima wada ne benkum so obakate na chikura amia hu dotiye ene da sabi ye kura na chi eye we no entese sabe adada for de no prensa de di kan de na ekoso na otweda yi na otweda chi ebe hu da sabe o nananom ebe kura abrewachia ye hu da ye be dotie kura etianom ebian medidi Ali baba dan kambare mene menua afihima na afei Kojo Dixon yes musabi na unsa camera no eda afihima ba ngura ngakra mi ade o say na ngura ngakra mi ade ura ha okay abrante na ade sai ya me adom ede na do ba sa na mampani eda form asante nana eda form enti uti fie na wonyere sabe o ayi ehunu kura yeko enti sey nana da form en na dia na yentumi ntra fie sey yebedidi o se ni asante besu anu nti na awia hu ya ontia na ba wa hwa mi bi wa
Ipacho mesua mamre ne amane bebre because asante ye wa mamre ne wo amane sene asante ahofama uhwe nkola edi ade ehwe mmerewafo asabi omo nso di ade omo a omo ko omo ba asante ye wa ade mesua de ye bebre afira asante well mama I friend alasa okoji abo alasa okoji abo one me na ahia mia me botre mu na ma me ne ko nakra na tia mi ansa de me ni chamba wura o me wayi nani oni me pa me sumi ni mo pa eti we dia we wadwuma me sumi ye badwuma we chief news editor you say aprake to hu aprake sia obobo ihu anu mabobo me na mo akwa aba ne public oh nyame adom ale e ho na me ni ka me din alasa for dos alasa okoji abo alasa ka kra na pani in fact and you don't kapa hey da nyawu da me menti da me nyawu alasa ya tawo eti ko bi sa to nya ata da ko so alasa no ye road by e dia o nya ata ko so da hey senior ene ye kususu ade o arrangement no wani ajo superb ankasa me ni anyi hu me no nya da mo ha burim organization no park na dey ya chia say the camera da kwa yantam the case is say anopa medura be no nso actually be na ha nyina da ho antiase you me kai ba ko bi no asa be ye nyina ata na lane dem si eko ba me wura mu ya hu say o man concentrate to ha na the question I started asking myself say why later na imagine oh ebia na won kwa mfa so di 1 week ana mo kwa mfa so edi dotiye na kasa ena man start questions how we had it me try sabi o me mas apprentice man me celebration de me ya ejimensam sabi di me birthday ejimensam sabi santenye sabi adeketo a opon ano ho o se otre yes otre eti mimi hunu se sabi o se nananom amahenu ebre pa yesi o moni pan ye mu onu ko na ko ya introduce o na kamera me feel say sabi sabi wa godi mu nananom sabi o won bebo dwa ketua bi pa o mu ni dwa ketua o mu mie sa say something to who ne abe actually Ali they can and America can we say the last time one the witnesses you can see be say o ha baby you nya lane udu hon ma na bibi su hon a che o say o man yin we on no crop for and you two room say akotia near the video na ko din ko lane ban lane but net na kasa they actually meaning the job here say aye na kasa what expectation is it na stadium sana ko say you know seka ohene ebe na ko stadium a na ka buy we say grounds we know and grounds go na league almost for the whole photograph it's not accommodated forever but arrangements no this one idea actually don't we but so don't see a couple no ama akwa say sinto kakraba na no ha yin o suggest say Heroes Park and our stadium Premier Assembly Jubilee Park ho Heroes Park or stadium proper menim na nanom so say ankasa ana ya pro suggest menim say wetu to hina say on fa na bere wati ayi em free ono ane na so akwa bibia event I don't be good na ma ne kan ya me kana no na dofo dos ene me na da no ankasa na na mo ha dos na easy kra ante say ka akanya wo mu dia ene ka ko stadium an ka be boy Oran Manhyia for Alhassan Okoji Aboro no morning show host papa indigenous man we are titini but still only above for the face of ba na the public say adai one want to we dey me no obi ani ntokana media no so na me hu say your friend say oh friends so me so your friends ni otumfo asini hene osini hene wi a obi ani hu ka asam ka biem ohene esi hina obi ani hu wan otumfo si hina wan na betimi asa wa me say be me o kasetia wan o abrantia na me ne ye twaso dabi ya fa papa na yin bonin to nkyere why
ya fa papa ni bono to da bia sanzi saade na ya mo pa mo ma no koso no ha saade kan kura tse no so wonya de o ya no waka che na wie no ano no uni ya me ma me no me papa ne ho wo ya de na nya me kan kura kire wo me kan kura kire wo e da bi anu na me kuro na aye say no aye say anfato aye say mention na ojina no na de me asema me ka me chantro ɛdeɛ na nananom ayɛ a yɛkuro ne kɔfam wo sɛe deɛ na nananom ayɛ a yɛkuro ne kɔfam yɛ menka nananom asɛm menka na ɛyɛ nneɛma bi a wɔ sɛ yɛfa yɛde to anɔpa wɔ nsɛm a yɛate no anɔpa wɔ nsɛm a yɛate no ɛnyɛ yize wowura a wosom no wosia ɛwɔ ne na nyabotrɛ dabi deɛ wanteɛ no ante ɛma obi mɛte ɛmfam so mɛte sabe dabi mensura deɛ tie dabi tie sabe obi kata tia fanya wo kwasi mu tia ndai asam na okan na ma obufu ya me beza obeka ama obi kura abre achaso aya yanka branchire ho se oya ade a se me na me ya na enya na ebeka ono so ya enya yanka asam kro na okan na me beza obeka na mafidi yesu ko mo yo do menka na me sha yo every other side Sha Robes Fransante akuna no ba de no wesu mesi amamre ne amane bebre a yegusu usua me ba cho camera Jadam wonom aba womo ebaya yerachia me wadaroma omese no amana fi yeramba ye ene isi dia pem womo de toyo ede na dakata dakata waswati ede na si krama na kama o krama out to the mani na aka was me krama na we o ku me fie ada so ho e ma to the mani ade me fie asina wa kama ana o da to the mani Member of Parliament for Baltimore constituency and Executive Director of EPA. And then again, the former chairman of the New Patriotic Party. The former chairman of the Patriotic Party said Asankari Traditional Council for Ekasanye Obaya Wansam Shinab Bantu of 1,000 Ghana cedis. Same way, I welcome Chairman Peter McMahon, former chairman of the New Patriotic Party, chairman on behalf of the chiefs and the people of Asante. I graciously welcome you.